One woman could Isa Adams. Oh no, your respondents. Ya ujina da kemu. God. Adams. Bible, Quran. Ebi focus ya shanap kasa preku bodu ya pedi. Onso asole nso. Oye muzirami. Yo ningi na aye why nyame ba akono. Page akosroi. Abodi eye me. Gra Bible. Sompa 3.1. Trodo. Mi nitro. Onyame boa me. Na emu men rat no amede ba aye ne di. Kasoswe. Asa ankoyi kakra. Nti uba fofora ba. Mmo wo ma mani mu no chiai. Ese de makosa abige bi se nani ma chia no. Yo mo PS. Yo Sadik. Em se nra wo ba na ase asem ho nti wo se wo betwen. Ye tie wo di asem na asi ada wodom. Sompa 3.1. Okay. Machine area now say all try. What's it 20 say? 15. Now me student Cape Coast Technical Institute. Now me go school second term. Na ya ma kwan am ba fie no. Na me papa or mechanic why you be machine area. Heavy duty machines ni bi. And now say all try or the land so I obogo supportapum. Okay. So no say me nso ne mu. Na me nso ne mu no. Me hu de ye no the machine no. Emia me de metal container abroad container 40 feet ni bi. Ema ya ma ya se nyina ma me buhwe ya ono ankasa ma me so a ode me pie ekopie Cape Coast teaching hospital. Me ma ya se. Machine de di me dem isa me te me ntumi ni oba. Nyabotre ye beba ho. Na chesa e kan wo hwa. Pacho me kan sa. Ifri sada no be ma sole. Free sada no. Ensole. Ente se first na me kai say na me wo school mo na. Me wo fi say it is a first. Sam de mo 27 na me no pacho me no kasa. Na mo fi du otwe mo 2015 pacho. You fi say asem si anya be say. Mfie nkron a ekọ 21st August aye be simu United mfie du. Asem si efiri oba wafo oba ada. Pacho da be me for oba ada. Na ebra esi no wafa bi. Na wadi bi akabi ahwe ana wo ye virgin. Pacho na nkura bone semti ansa na ba be simu. Na me di mfie du won hwe ntina ma fa bi. Wafa bi ntina chese wo hunu taste da. Pacho ai. Ba se free say ya de ne ba de lot off. Pacho ai. Yo. Me pacho Sadik. O papa na e de machine. No chi. Machine ono no ye mechanic enti na wa ye obi ni machine backhoe machine de tin hwia no e wa ye wi a o se o try wo na asase so bogo supportapum je hono na me boa no e no se boa no se so ni mu okwan ba so yeti ne se o se o de chain ba man 40 feet container na mi am fa no o de chain no lock na o de machine na page si be na o se nsu to ba ho asase no so pe ha ne we hono ne warehouse a ne ma tools ni ade gum des ha nti no de me one na fa chain no unlock machine no ono di kan afa ba de lock machine no me fa unlock container no nti me fa chain no samble na 18 years na me nyansa na wo fom nti me ma chain no so a me de container no na chain ni nduru nti me say omwa na ka machine na mra nim kakra to ontumla kakra na ji bum mamba cho anje bum na me nim de kise me twi chain no de akọ machine container no me ni ba me ho so na bi se dan wani na hwe ono no oba no hwe na machine aba simi me be me suru me furu mana na me be ma ntem si no abesi ho ade ma fam mash container ne se ya be 5 na me hu bi da me wiase nti na me fi se da na me so ana echi me hu se ma ho me so si nti kira me tiem no hu se echi no so ma ne ti so machine me hu se me wani mu ade ne de me fam we no no kasa ko ne chintama afi me firi ba no ho a me toto me gigu fom prekopa tu sole na wayase ho na ide man to me asore me hu se na me na chukuchuku se me se mu na se kokonta asesi ja so na se a chukuchuku se ti me gigu man san anye se me so ansore me na so ejina na me kra na e wadum watumi anante o eto peja ho na e den ode me ko to kwa ho a na ho na bush road ko patapo mo no nto no na pe ka san akọ takwa no ho no ko takwa no mu wa to no na pe ka san de me ko
takwa ho no ma omkɔhwɛ me kakra be 5 hours chi na mo dem ko interbetin Cape Coast ti me koda ho no bosume nsia o interbetin ho 6 months 6 months many ba mra me call ho fresh na many ba mo so no mo se o ma me say adwuma many ba mo so no mo de tube ahye me blood and me straight o mo se be ma na de mu nyina ahye nti no homa na wo mu na akɔ me mu na ati ti no o mo de share me through me blood and me straight o mo se me na ntumi so nja me na mfa me to ho so o mo se kuro ni ade abasisi nim ti o mo de me nso no fa me mfi sei ti ho na me no kasa sisi me ja me na ede fa me mfi sei na me ja me na aho kire ntinu ma ade anka doctor fo na ya o mo ton hospital ho a o se me sikasem ni ade papa no ama na bam mi hu se na bam na bu na wo papa na enam no so asem ne ba waja adwuma ye gusu ye adwuma o ahwan kwanta ha ya oda so wale wo maame maame de o free na mo mfi nso 7 years ti ono ba foforo na eti etu no maame ekura na eti asem yi ba yi eti ese wo papa wo papa no wo ye wo dai papa no sa amlempo na nka oba no wo menchen wo ntabetin wo menim de ba papa no mu papa no ma oba no fi menchen e ba ne nchen wo ne yere no fi menchen ja me ho hospital ho ti echi kura no a menim de san ba no mu na me da ho be 4 months na obi anhwe me a me wofa ene ne na danfo bi kasa ho na danfo ba bi kasa ho keku so na odi duane bre me ti echi no na mu se papa na ma oba na ne yere na ba menchen a obehwe me kakra fi o san de me ba bogo so isi ana fi bogo so efie na egum na no so ho bi o motu efiri ho aba hwan kwanta ha me ese me ba ne chen bi o so ono onyo bi o tefa akonti no ma me nto ano na me ba me beto no saa ne chi sie mi saa na wo ne wo maame ne no omo wo nkura ne bi ka wo me ne me chi ba ye me ma mienu to ono wa chiri ba ne we ono no so isi a osua machine ya etin hwan bi o ono no wo western region ho side na wo papa no yese wo ba ne ho a ompese obe me wa ba me no ka sempo no said me can me hana toilet for now some papa bi dey no politics na me no ka say isi a me dey ahye ho me duane die me dan me dem light nim fine ni ade bibia nim obetima me ahwe o my video na mo me yenhwe said ade ne tie ma prayer sen ka papa no me am papa ne no tika o ma say fie mpo ni aye yan kasa yen kan asem na ko mo wa me duane die ne ma hospital bo so me bia no wa wo de ka ye wo ba sei bosumi bia no me call hospital ma mo yi rubber na abi je papa no ma frɛ no mon frɛ ne we di asɛm na mu ɔde ne bosumi bia me call ma rubber ya ho no mo yi me blood anim si no ha so de foforo asan so de ahim mo say yes efi be ka me body ni ntino mo yi bosumi bia me ana me di misika ne madam fio to ho o electrician wafa me te say nua ti me ba hampo no first one say we ntumi nya kwan ne me amba second one say o bomb no na me ba so no put my fall all of any ade nyina na one me say entu sa na mo we na amwa me so ti ono put na ya meduane die ni ade oboa me ni ade a ofi ni me hospital nkoyem ni me hospital nkoyem ono an oboa me ni ade no anso hwa o hwe se de isi ano ma setena mo isi ayi na papa no so yi nani afi me so na o se da bi entu ana mo be se de be ya me so no so do hwe me no nya nya si na first mete me na first ya bobo ni ade si o hwe me aho se ntumi mbobo ne saa nyama ne bi o se me so no anya ya metumi ba mpempen so bi a se nya bombo na metumi abopo me so metumi kɔ adwuma so ne ade a beboa me to no na wa ya na me senka papa no podi nka me hwɛ senka yenya ne fie ba me kasa fie bi a papa no no de ebufuo ni ade metumi afrɛ si a me no kasa me ba ha 30 days me friend bi a na wa kaate me friend bi a na wa kaate me on pese obema me ho awre ho ato no so mpo na bi a once abato yi mu na oba abogo so obeto aba hu me ne sika odi ma me twa to 100 cedis on po se oba so beto na aba ntina se na oba ho bia so pono na se we hu me a oba on frɛ me na oba na we hu me so on fa sika bi anja on bisa mase na okɔ no baby saa na oye this our ma eno ma hyem so e bre o ma setenem se me hu de me amenye me hu sia bedu adwuma o se me na fofo me ma ye no me obi ana ka fa saa na me mpira na me tumi kɔ adwuma so ye adwuma pa sia ntumi nya adwuma se de se me ankasa me nya adwuma na me so me nya sika na me so ntena ma light kura me ntumi da ko me ntumi ntua light be me ntumi nya adwuma den a me ntumi sie sika de ko tua light be ma da sumu papa no so on fi wo nyina tu ona ne nyina tu afifie ho no no ma ko pepe be foforo ma ko tena ada sumu sa say no we den na wo to rubber no ma me si aho kire na identity a politin bag ya ko to aduana e digumi na me tipe na me ya hye wo so de be ya agana ne ba ma pe
public be an as a bush baby be public toilet ya na akọ na akọ ato ho na as a bush na no rubber no ba ko yesay rubber ya sa de wo ha ne de there be hospital for there no I don't know 50 cedis e de ko me to bi pa chente sika 70 me ko hoko now papa no chese ni pa no kra wo ma ne ma wo nchen dia ye be ikese no kra sani sika no fa hwe ne ho wo ye adwuma wa wo ye mba se bi wasene mu ba wadi ni nya nkyere abato yi mu 7th December no ba bogo so oba na so obeto na aba na obeto se me dade ma me nko bebi a oba o ka se menje 100 cedi 100 cedis sa fire day o se menje na meje ja papa na ma me sika minim de mintu me na nko sika sem ho meje ya na wo fa mo ne wo so anom ne ade nti obi a di asem no mo ka fa na mo pese wu oni omo enye baako on ka na ho mben omo se ne busuafo ne omo on busuani bia ni ntawantawa bia nti ama omo so abusuafo no so nse da nyatema bi ma me se omo so me so me mumboa me papa ni mfi me busuani bia ono na ase obo ne bla hello eja isama hai yeah hello me pato ya friend o so for ma me ye adwuma o Sompa TV so kuma fe so ame yo abrantie bi na sema ba o se friend sade ka adam o ba no no kore yo me pato ya o ba sade ka adam ba o free problem so o free bogo so yo me pato o ba no me o ba e friend sade ka adam na o se oni ukoye adwuma bi na wonya akwanhia say rubber or deep said we be jane na agumo ebi ma wo yese wo ba wo ho nso a wo frɛ wo a wo ma ne kwa ma ne ma nte say ye be ne da kura yi ye be ne dey yo hello me ga ni say dia o akasacheni akura no aswode na ye no aswode pa na ye but ya me hwe condition nti ni o me ye bia na me dia ase me dia to nche na me mo me di na chi ase me mo na me ya kura na me follow say be obenya apomede me ye ne nkrata ntutu ya me de ne kwa abrochire me de ne kwa America ame ya koye saade ne fro saade na company bia me na djuma meare o sama chiro mo mo ma ready so mo bo an akwala we enu mutime da me o mo be hia me nkran no ma je lolo fe no mo di no mo ti bogo so na me ma kwa trankra me from kro mo fa me ko oni ne chiriba eja me patos de radio na wo ho no ulo ni kakra maye metekamu to dia ma minsira me fro why da bi dia ye kasa wo ye se wo di betu kwa no je lolo fe na wo ma me frɛ no a womba ibi omo papers a me yakura na wo eslo usu office ne side ho digital center wa kra document ne ka me boys abe na ko be 30,000 aka obesile wa ma ha asha se me omo ko edu so omo make picture kura woni passport ye nya passport mo ne chiriba ono ne chiriba ne so ono onko be bia ono prince we nu wu no ni ade na we nu si jimie ono no nim se ni nua ketu ani jimi awo jimi ono no beja na afrenche na waba ono ne di ni nua ne ka se me nko na da pese e kwa abrochire no ton fie me na me di me fie me ka se me ho akire ma ye adwuma aboka nti me ton me fie na me de etua me ka mo bia ni wo be ka so si me kwa se ma me nton ade nti na me ka se me de mo kwa abrochire ansa ma ton fie sa jimi sem na omo de ye ya me ye din se ne condition ti me nka hwe ti so yo bia na ko ye no ma ka sa be nka me bo ni nya ba ma ne but condition nti se me ye din ti so ono ti no bisa no afi ne nkwara abrembe si na oto maintain me somebody da so be kasa me boa no my short ono waji na kura wu me just fi ne nkwara abrembe aye wona kete be sit dey wo tie na 28 years no maintain me somebody da eja musa wo betu kwan akwantuo na amaso wo ye wo ba ye ready say be ba so pa wo mo na amma so nti sa be no company na me ye na adwuma no ye so obo akura na mra no we na nim kro amma nti na promo se me nka no kre eno mo je eno na chi says enti say akwantuo ne maaso rubber crowd be sesa no waja ne nai wonya sika tobi etu ba ne den ene ma ne sika
no fan run who kakra. Nasi can be or dear. Company no deka na or the make 1.8 billion. Ntina ko the movie betia. Obeje is a basic Nesicano documents go Bruno Cosum and Canada. Then you better not quite me na kwabrochi. Company I was what in kwabrochi na ubuntu ntia. Manisicana wo kan se sia na make sure say Sicano no woman na she is abrem. Engineer say ebia na se obi no eja mu say tie eja isa tie Sicana ashe enti say yamani mu yesi ansoma kola bola so enso ko fe kuro ba be say media Manisika eno no na me kan be say eja sa situation no dey to me boka 3.2 billion bisa ne say scan free na buy obi na bisa me say for scabra ana na wa wo ba na wa pira no ejika wa na me ne nso no pia bonche 3.2 billion na me boy no tie apo ade ho no se me say wa Manisika na ba dia Manisika na o kan na na me ya na me so me kasa nso me ba se Manisika me dey ma no na suban ne ade ode ayam dey so bisa akra sa ade ntina papa nyi ade wa kwa brocha wanko ehye se me mo na busa no papa akwa se mo sika bi guwa na me di bi be ma na akwa da ka na wo pira no na ka se nya wo ba no na ka yi obi hu a ka be fa ho adi eno ka be fa ho adi asam na wo ka no bisa akra ni ye pansa ra waji mu bi ejina so TV so ajidi me se bisa akra ni mu se mu yi anta na wo dia so TV ni so ajidi e je be na di fast kon wara enka de dia me bo ka onu bi egu oje wa wo dia ya ba se bi egu ho ni mu concert ya mo se so ye obi asem bisa baba ko de akọ wo na wo dia ajidi na mo dia aje ha ni na to dia chana bisa onu wo bisa ne hu ni akwa sa wa wo ba ye se ni e ka obi di ujidi wadia na wa obi di ubejidi wa ye wo ba sei na wo no minimu wabusuafo wo ma me abusuafo mu ni wo anka papa ye se akye ne krade ne tum a o je TV so obi ji wo jidi wo ade adi no obi di wo beje wo di wo be kwa broche no wan content wo ngu me na me di afidie komi ano me na me di afidie komi ana na shade wo kire wo so sole peja uti e di enti na papa di utu kwa wanko na ntina me de Bible din kan di nsi no se papa emfa sika ma me se me ni ko sia na ani na so bi issue na nya mani sika se me ni sika bi a me de ba ma sabre se be so bu issue me le fro ndi so ba o se o mo sika bi afri mu na wo kan wa nya sika bi anya bi afri ma kan ye hu se be so bi issue no rather than say mani sika na be de mani sika no sa se me ya pa so obi ayure ne agiri ne hunyi ne tutu ne hunyi nyina de save obi life ama na wi now in that was so be de mani sika na kwa se me de ja Bank of Ghana director say president governor ne ba ne me na ndi onya kan ya mesa ko me papa wa mesika ni nyina hozo ni bia na yedi save ne life be do say the ote no ti bibi ni akwan be fa bisa akwa nso say ba ne sen na papa du kwa broche no wanko bisa ne sen bi ba ntakle me nkwan say o de pe hypo TV no so na me ya na me so me ka san se ma me ke no me de ope hype na wo ye de a obi do be pe hype wa fa iye na ka wiya wen ka obeje pa wo watu card ya wo ba ekodi wo ba dem say so de koji sikaduro so de koye de yo sa wo ka wo ba no de na koye wo sikaduro se de yo na me busa wo sa wo so de ne be kwa broche ne wanko a sika ben wo benya wo de be to rubber na obeja ne na agum na obi de wo beje hype ready watch ne say wo ba pa na man fa ne photo ama fa ba me na me fa nto so na me display no say ne photo ne ma ye isa no wo fa ne photo ma me ame chira no yesem humere ne nam kana anu na ye die na asemle bia ni ha no wo watu ka edo ba ko fam container ho ama ne nso atu agu se wonim ska ma bo no obi ho wo wasene mu pa akobu atopa akwo no ede na ba no you papa for tony mame I mean men da grosso Abraham patni e hu chire na papa nya de papa bia no to onu wo to okra na du afi no mame dia me nyuna ma sembe na asef bra mi busu asem famo adamfo no onyi picture no ne hwe papa no a wadi wawu entere na wo toto ayampia no e de anti no so company de utu kwa aso nko mana me ka cho say papa amfa company bia na so mpo before me kai se papa ekofa ankrofo bia se no mo TV station fu odi o mo ba fe be ye video recording
twa me nakedness ni ade a say o ye interview no so ye interview say o ade konomako body wuro no aboa me apemwa wo ne me hwa na epesika sa kwa no ba ne ho ko pesika gye adi sa kwa no so no be isa adam se wo bogo so be mfie mienu ni sa ne koe no ma nya ho mua e bia bio minim kwa mo de sa videos ni ade ne kokofa so bio ma nya ho mua e bia bio a isi a waka se abrofo bi ya ba so eti sa na papa ka na nya no kore nya no kore kwan bia so da me sa unia boy ni we ye mfro unia boy ni musa no abrampa munyi ni unia boy ni number na e friend musa na me de me petro e wo me show so ni musa ne se di anti e na wa prentre na papa so de mo kwa America no wase wa ma wo nko sanse wu be wu na se wa fa wo papa dan yu ye hwe ho ye hwe de tuamu you ni ane number my is a champ to ye only number na my now we share send you see a cancer. Everyone was assembly see when you are not a photo a fan who etia seven uncle police station and come here and the way Johnny Sana a day and sofa. Some said I could never I am not until the air can say papa no so you all can say no plan now can no in 7 no answer. A brand send and Kawaka check was what no quadruple. Obi e pa brochi akona kakura ka se onko e bia na akora no wanche mu sa amfa nkyere no hyiamya ne de ebi nso na nya no kure enu tira asem ne se ye humu no kure na so fa me wotimi aka asem ne ye esensem bi esiesie esentro bi ebebe mu e ma ye hu asem ne ye na sese no akora no e ba ne nchen ya o ma ne ma ne nchen wona me so menti asem esi wo poma akora ne free no because akora no edidem te no nyesu ne fa so when is I enye yi eso o hwe akwada no computer mo ya akwada no benya na hoto a no betimi ahwe no ho because ne waya na de wadi ne dem ne nkwada nyina sabe wontimi nware wontimi no oba na no ne ade eyin fa na some say enke ye jare sa e ma papa no fa ne ho die sa da bi asam ne too much e buru so enu nti no won mra meka mi papa fa abije papa ne photo ni wai bra wo papa photo ni wai a wo so ase wo ye sro yi mon frère ni nuana ma ye wai Enti no papa ni person papa bi no on kan kire ye ne entrance ni hu bi ye dia asem beto me da ase Manyano Olena tonte my lady me da say na no kwasem ni ade a ejamusa ye no de enye ne kwan so no kwan bia so no kura ni sebe mpra asada bia meka yakopon bo ade bia no wotutu din na wo ma mema tumi a wo muso di tudin ene se wo be wo na wo beto wo bedin papa pani mu ba bia wotifia due wawo ato bedin Sadiq Adams also the Jamusa Adams ka ho na susuam pa se ba bia wo be yatifia durei na papa pani mo wo ye adwuma na wo ba adwuma mu wo be pra sei e de na ese wo ye de fa ho eno ase ye de ko hospital yakwa na operation ye wie no wo ba fie ka sabio akwada a wadi dam de ka mi hu ye ka dedication na ese ka wo ma ne hia ho anase ka ma ne nsu adwuma bi mpo na ko wonfa ne nsa nya adwuma se ne ye beye na wo betena faako na nye kora sebe wo betini di adidie wenum nyina amaso sa na ka me de na ekwa abrochire wan na epra na sebe woda mogyamu na wadi dam abrante ati sei na wasi so wafa oba da nim se de edete na wonu ahu ne ho sebe bi a empepenso a madua yi mintimi na oba nhia na da na emo me papa so de mi tu kwan na akopa yare sa mame a obetena ga na akwa we so and some papa yi keken media to me no me hu ni se no kura bi aheda enim na me busa ajamu isa se papa wo be wo de na kwa bibi ana ekwan bi so cause eya wadwuma mu no oba ye sabio na ti se nko bi po na di wo be dem a ka be ko anu atuma atena se din
sɛ wo ba abɛɛma sɛ yi mpanimfoɔ ka sɛ me sɛ yɛhwɛ yɛ mamɔ yɛ ama yɛsia fifi no wɔn nso abɛhwɛ ama yɛsia tutu eti akwalɛ ɔbɛhwɛ ama wɔsia tutu wɔhwɛ na ama ne sia fifi deɛ agya musa mi busa wo ɛkwan a wɔde abɔfra afa so yɛnya ne kwan so no akwalɛ yi wɔdi dɛm sabe onya baabi ntina onya baabi nna gye sɛ nadamfo mmomu na ɛtɔ aduane no wɔma ne bi adi agya mi busa sɛ gya wasɛdeɛ ɛno no anaa ne bisa ɛkwan bi wɔ hɔnom a nneɛma bi wɔ hɔnom a agyanom mo yɛ anya ne kwan so no naka wo bɛdi dɛm sei sɛbi nka wɔte fie ɛna ka yakorɔkorɔ no na ka yagye ne so wei sɛ nyame anya na dom obetimi kura fadura no mawu kɔsɛ wiase nya ne dɛ ewiase afono no ne papa ma wiase afono no ma lady na papa yɛ waka asɛm bi so obi di wo gidin wɔ de ɛbɛ ho papa yɛn yɛ nim wɔ baabi a ɔba na de na asɛm aba ne puma si bi da ne ɛyɛ dɛn yɛpɛ ɛdeɛ na bɛba sa bɛ abrante 28 years na sɛbi mpira biasa ogya ne na afa ne mfim na wɔde polythene bag asɔ no akɔyi ato baabi adaabi ɔbɛ wiase bi ɛbɔne na ɔbɛyɛ wo papa wo yire anya akapanya sɛ ko ɔbɛhwɛ no a wɔn so ama wo yire gyaa ne hwɛ eti agya musa yɛbɛsrɛ wo di akwala yɛ bia asɛmfo nsuo mpo no ayɛ a facha no na twa w'ani bɛhwɛ abɔfra yi na duru brɛ bi a emu ɔya sabe obi bɛboa ne sɛ yɛtiefoɔ bɛboa nanso agya wo honhom ta akyira ana bɛma nneɛma ayɛ dɛ ayɛ yie na asipi na mɛka kyerɛ bi yɛ kuma sɛ ko wakoma to yam ɔpɔn de asie nyinaa akyi mpa wo nyankopɔn na nyame wɔnku sɛ wabla abrante te sɛ na machine betimi aka watale dan ama wasene mu nyinaa yam na da so te ase de nya dem sɛ ni da so yɛ dɛ ɛwɔ hɔ mandwendwene na ɛha wo nipadua ma yɛde me de ma no asi picture na ready wonie Isa Adam Sisa Bogo Swa washe kate desire power no de na danimu wonie wanu no de afidie ayam ne ba ya asema ne nsu atu agu a onu gina fo so se ye de ne gidin enu nti wo so de ne ba bekwa brochire ne ba na akwa ne ba ne se wo boa uka so de ne bekwa brochire biala wo ba ne nam Ghana ha wo ja ne nan fa ne fim polythene bag ye de chichiri banku en wo de son ka bi na jaman no we ya to akone man sika nkoto bi e kan se adentina wo de ne akoba ja na aso wo wasini mu pa wakobu watopa akochinde na ba wiase na mo de mo sa ma wenu bia matete atomu mayefa enkuma ye mo ho vagabond fathers ya mo ne nam Ghana mo awie ye wo pa ne fra wa mpese obeche na kira kwan me na menye ne entram de mfa nkom fie enye sa me say minu mienu hey abra pa de my lady my lady papa we say my lady onyeja kra papa no e nipa bonini my lady papa ne nipa bonini e kwan a wafa so a wapira de ba no my lady wo head and wapira de ba no e bi se onim de ode akwara ne ye onim ade ode akwara ne ye my lady e bi se wo ye adwuma na se nka bibisi asia aka on pepre ana ade be so akwara ni mu no waboa no se de be ye obetimi asori anante my lady papa no e de akwara no ko de ne ye ne bibi na ye na anya yie na se obetimi akofa TV fo edu o maba ni abetwa de pamo ade my lady na se papa no mom ana pese ode ne ba ne pesika papa ne pese ode ne ba ne pesika papa ne ye nipa boni ni my lady obenya na ka akwara yawu afiri wiase na em se wa hunu ko befa to obeku no enti na akwara ne nkwa eda so de kura no no my lady ya ka bibi kire papa no na kwa bia so ono na ne ba ne akwara no ti kwa bia so na o so hwe eye akwara no ti ba bia agam sa ewo bia no agya isa wo bia no my lady e wo se ye to nsa frɛ no ye mfa ne nyi din enko ba bia no no kra agya isa no my lady sa papa ni dwuma de odi wo man kra ne sei omo odi papa bia asamba ye ka to omo so a omo de an pepra ba bi ne ye du ba bi ne ukun ba wa watumi atu afidie de kokun ba ama wo ba nso ayam so atu afie du ne ba man so my lady say anya dia akrai my lady nya dia awo kra ye ka won say my lady obetimi awo an ye musa no sadeke wo be ma na fon yes ana chia ko yi kura esi my lady na che say nyame amfafia wo di say ya no wawu ye keka kura yi die ye ja wo papa so ayi bi wo ma me nso no so firi kuro be so ma me no wo me naka ai ono bugo so wa no so mo wo no bugo so eti wo nana uni nana na so afrim wabusia panyi na
omne papa no enka papa no no amene ne nka nti abusuafo no to omo to be nsole nyina wachi no omo nyere papa no ohwew ase so papa gina ekuroti a wato mane me no wa ba doctor akure ade a oja ne na gu mabone mfim o wonya bi polythene bag no ya chechire eye de yenya ne ma menua omo nyina no medi omo ho yawo abusua wo free mu eye bombo crat family pa my lady eye bombo crat family my lady asempa na wo ka no eti chete wu ana wo ma ya friend say Deborah wo ma me hello auntie Debo madam Debola hello madam Debola ma he yeah now mama me pa cho na ho te say me pa cho me hu yo na so e boko abranti e friend Sadiq Adam say wo de ya me pa cho e me sister Penny a we free mu ba wo sister Penny a we free mu ba me pa cho ai ade a e ko so woni ne papa ntamu yi ebusua no de na mo kafa ho me pa cho to say de wo kan e no kre opura foforo no ye na ye nim okoda hospital wa bra na obi anim nti me kwa de krom e na obi ni mi di nkomo e na ka say boy bi a wepura nti nkomo didie mu e na me frɛ me ma me bo na mane say yes Sade kepura e na ma me e ne ono ne sewa ba akọ mo kɔhwɛ no wo interbetin mama omo kodru ho no na ye din nti that day no kra no omo short ye e ma ye say yes any omo lorry fare ansa na omo etimi aba nti omo ba ye mi wie SS 2016 mi wie Friday na me ba fie Monday me na me ne te ho obetimi ebisa no nti na ye wo ho mama edru baby kra no na wo se me maame ekọ na asori for ye kọ Pentecost e wo se asori for gigiska na omo de boa maame ne so na eni afi kakra nti maame ne ye di obetimi na edru baby no papa ne frɛ wa na wo frɛ papa na mama ahoro ba sese nsema kesi obeka achiro ebi no waka kire mi sa ne hwe abu agumu nti afedu baby no na say uhu no unya no ewu abutua ne mi ya tumi funa masakra na game na ka wo Sade ki wo se ha no ka wi bi no mienu ke nyina be da fam ne atwe ase wo tweme na me twem ne nyina gu fam ne ye twe ho ase eti se no papa ne se wo ye so de akora yi kwa America kosa na ya de akora na anko no kura bi mama me pa cho e ho ne de me kai se mre bi na me ye adwuma wo travel and so water crade e na Sade ke frɛ me akola ne frɛ me say sister me papa say opese me yi abrochire bi na nti mi so nka no kura wani mu no pe wo se no kura bi ama enim nti obi sa me sa asem no e na am suo ye passport o se me nye enquiry e ma no nti I think say after very week e no frɛ me say ne papa say o po obi ma na ye nti mama ne ya da hospital na papa ne say ye mra eno anu no obi ante papa ne nka bio akora ne da hospital a wo no fa ne brankran papa ne say yam ha say ye mra fie say omo ye so mbe ye surgery no omo di kan ye bi edru baby na am san homa ne we no omo say ye mra fie na like ye on di afie duane ye change environment ne kakra eno anu no ya ante papa nka bi eno anu no na manti say nka bi ya ante nka bi mama wo be frɛ no ende onampa adechi onamha adechi wo frɛ mpo di ahoroba hwehwɛ nti me maame no so ye bi obetimi ana mama nyame anya adom na maame no so fi mu enti say Deborah akora mu ye ne dai me ko frɛ papa wo ye me wa ye me kura say ye pese ade ni gidin me busa ne say wo so de ni betu kwan na wa kwanto na amaso a enti umpeska bi ma no na rubber na obe change no wo se ade enti no wodidi na se bi so awia makobo bi ni so enti ene wo betu bi ama me ne no bofo no osane no ye mama ni ni ade akoso nyina me TV no ho a me hye na se sa de America no papa no ebusia ne de ye nyina e ba ye no obi aye na dwen se oboa na mama nipa no edu baby no na asase ne baby ono akasa Sade ne ka ho na mama de edu nyina edu ye because asase no tie ne papa na chi ayo no kra ye ba akopɛ ene ye so de rubber bag be so de akọ ọkọ tie ne papa echi ntiama tabe enuano mi nuano mema ni nyina obi abufu ye me pa cho Debo muma ye nyina ya mwa na se papa na ese mu de ne ko emra nimu a mo fa papa ne ko se liga e di kura ye mfa ne nko
na yan chino se wa pira wo ba sei ni wa igno no obi hu a ka papa di eche ko insurance I said na no mfemfem an malady go find tell obi hu a ko di eche ko insurance ti wa wo ba no hu ana na Abraham pa wo di fam eti malady said na make no na wa ye lucky say na nji wo gloria ana aba enji wo gloria ona aba wia yi ona aba wia na malady ono na ba nanka enyi wo gloria ena cabinet na ba ya ekene nya asem ketwa malady ono na ba ye din eti aka nche papa no malady me de no tongo konfo na aba ne malady ma me nka no nte ase papa ne nipa boni ni wo ye nipa boni ni me se medical aka se obenya na kakra yawu ode ni pesika ana sika na amaso malady wonso mu ya adwuma bi se no mbezo mu sika ye ya no mu de niam bi se wurawuram obamu ni ase no ya adwuma kasie se na ode anya ni sika papa ne ye nipa boni ni na niam asesa ase malady se akodai ne kwa kwasua esua no ode te wo no papa no why say fita obenya na pa na wu ka se mi o ka se abrante a one na mo ye wode ya menya madam fo no oh nyame nhira no wate to no ana ne wonam no oh abusuafo a mo hye ye say rubber no ye se ja me 350 cedi ko mumu aye na de ye ntobi ma no mfa nchange ba bia o ja ne knife no malady na de ba ko ni se rubber no acha na watwe bia so sesa no se wo bene na watwe bia wo so sesa no wato enso se de wa iPhone obetima ne pa na odidi a obene asempa malady eti dia be ka ne se etiefo emoaye se papa no na ne watiri turumo wi a omumu na kwa bia so papa no so hwe ne ba no malady no so hwe ne dia se ne ma wo ye no ntiasie bia nim eti akoda yi nwu ansa no akwa na ye dia kopeska obenya na akoda na wu papa watwe che e dia kata ni ti hwe na no mfemfem malady se papa wei se wu ja no obehu ni sika dipa 2% ka kura yi go wuo bi na mefa no wo mfanya ni sika abrante Sadiq oni wo ma me ba ko nkora se no wa wo maka mo yo ne tisisi ande yo ne ni baba no a kire me se bebe wo no ono oba bi wo nkora me na ni sisi musu nyi ebe din malady ni sisi me din ba ni lezi kura ye ni no wa wo se malady se ne eniema akese emu odu na o president ni sisi me din malady ya ka bibi nkire papa no na de obeye bia ma akora no wato no malady we say esen here operation e wo so me no operation akasa ko so me say operation fufu ti papa npo e ma e ko interbetin ho kokoje me ho document a doctor no na o keep no say say we di ache time mom ka so be operation yi abem operation yo mo ka se me mbra fi so dem step on ka se me metin fi ndidi fi nuane kakra na o ma me mbra na wan peda bi e che free to free hospital ba ko hobi mako ho be 5 times kura mako review kwa no ma hwe me kakra twotwo nsem ya na wan ka se me sa mbra sa no mo say doctors ne ka some person mo share be 5-6 cause me o mo say me problem no ni e anodin malady no ansa na mo nyina to mo sa hye no mo to me ayedo but papa na ahon ka na call from no mo so e say ade e ba sa no ya say na woni padua ne mu ye wo me be ma chise no to me ase bu ase jana de hye ho say chise ni chise yeah de ana adno mo da sene yi junso me wo ma to me stop and yi junso na na fi to say junso de so to me junso junso de pa rade na ho yira wo ye me am won say ese won so fiti ase na du papa na che won so sa ta na ji ni na papa ntine me hwe se ono nkasa ma ne nimbra fo me na nyese bia me didi obi at but na me fi say papa me am papa na wa me say na me su so betuma me bone malady na me fi say na no da asem so esirimfo asem no ya na o mu papa anata bia asemba o meta o machi wo ye maame asem mama na o baba ma emeta wachi da se di asem ne sutie bia no obekọ ne papa achi de nchi na odi eye ne papa na achi no no se nka ne bone zo mi se ne papa ni wa won ne bedi ade nti o se papa de ka won asem mu se ni nua keto ambeso we ni mu na nka onu medi ade onimi se ne baba ma enti ba bi odi asem be bi obeta na achi malady sana asem te faith tana say why tana say Abraham patna trans Sadiq sorry na blind trans I'm in front of trans about number 3 tana say yonko that's right you went to Faith Homeopathic Clinic and then some buy no I say na boy pusa ya kuma kra e diare ho na so said the tibia no I was say wa pomodin etimi wie pe baby bia wo bia no sorry na bra Faith Homeopathic Clinic Prophetess Dr. Elizabeth Faith and Fan Chia Son Kokra Emma baby bia wo bia no
yadeɛ bi a ɛhaw de aba nipadua anim a ama nneɛma ntumi nsisi so yɛ mfama no woba faith homeopathic clinic a ayaresa soronko ɛwɔ hɔ ɛde ma wo na sɛdeɛ da bia ɛyɛ a yɛka no sesei no chemicals ahodoɔ a ɛfa yɛ nsuo yɛaduane ne yɛ mframa mu no ano ayɛ den paa na research bi apia abɔnten ɛhwɛ nneɛma a ɛku ghanafoɔ anaasɛ as a people nneɛma bɛɛ paa ɛna sɔre kyɛ yɛapɔmɔde yɛabɛhu sɛ one of the things a ɛku ghanafoɔ paa ɛyɛ diabetes adeɛ afoforɔ ka ho te sɛ typhoid fever ɛne other things but ɛnɛ deɛ bɛsɛ yɛhwɛ diabetes no ebi sɛ yɛhu sɛ asikyire adeɛ no ɛku yɛn sɛ ghanafoɔ na mpɛn pii no yɛka asikyire adeɛ pɛ na obiara de n'adwene akɔsi white sugar so because ɛno na obiara nim sɛ wotɔ koko a na wodi aduane bi a wode white sugar no adeɛ gu ɛno no yɛ one type of sugar ɛwɔ sugar ahodoɔ pii ɛna ɛwɔ wiase na fruit ahodoɔ a yɛdi nyinaa ebia contain ne sugar malt ahodoɔ a yɛnom ebia contain ne sugar na in a general sense no aduane bi a yɛdi bia sɛ yɛ bankye sɛ yɛ bɔɔdeɛ sɛ yɛ dɔkono ne nyinaa convert into glycogen na brɛbɔ no akora na ɛno ɛna kɔ mogyam in the form of energy a ɛma wɔ ahoɔden ma wotumi di akɔneaba ɛyɛ obi biara ɛno nti no at the end of the day no sugar ɛkɔ yɛ nipaduam no ɛdɔɔso paa na tie research abɛtɔ dwa amea wo sɛ sugar dodoɔ bi a wobɛdi no the amount ɛsɛ sɛ kɔ mogyam no obrɛboɔ ɛna regulate na researcher na yɛka ho asɛm no ɛna amea bɛhu some underlying factors a ɛkɔ so as a result of agrochemicals and yɛde yɛ mfuo yɛde dua nneɛma no yɛne a yɛdi saa nɔbae no agrochemicals no akyirɛ adeɛ a broni fɛ no residues no yɛne a yɛdi no ɛkɔ yɛ nipaduam na ɛkɔduru nipaduam a yɛwɔ liver no ɛna ɛyɛ the chemical factory of your body nti saa residues wɔ nyinaa kɔduru nipadua no mu wie a na agye brɛboɔ no ɛna ɛbɛyɛ ho adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ ebi bɛfa mfifirim ebi bɛfa agyanan mu ebi bɛfa dwonsom na apie na sisi a wɔn de abɛto dwa amia ho sɛ ɛnam sɛ yɛnsu a yɛnom yɛduane a yɛdi ɛne yɛn mframa a yɛhome nyinaa ayɛ toxins nti no on daily basis nipa bi a wodidi ɛnom nsuo home mframa no certain amount of toxins ɛkɔ nipaduam ɛkɔduru nipaduam a ɛyɛ ɔbrɛ buom ɛne wo saa ɛne nya ho nsonsuan so paa ɛno nti sɛsɛ no yɛfɛ biribi sluggish liver sɛ yɛyi nipa num bia ne yɛscreeni wɔ mu a ɛbɛnya baako wɔ mu a ne brɛbɔ no ntimi nyɛ n'adwuma yi as a result of these toxins 2019 WHO and the United Nations celebrating World Environmental Day de bɛto dwa mmiɛhu sɛ the amount of nipa a wu as a result of this indoor pollution any pollutant no ano ɔden paa ɛno nti woba faith homeopathic clinic a adeɛ a yɛde asi ani so pa yɛyɛ na afei mu ne sɛ nipa bia sɛ yɛhu sɛ sɛ wodidi nom nsuo ɛhome mframa nko adeɛ a chemicals bi ɛkɔ nipadua mu nkakra na mpanin sɛ ɛda a wobɛto bo atwa asuo fram no ɛnyɛ saa da no a ɛne mpafe bɛsiw nti saa chemicals na ano boa no sɛ wogya na sɛ ɔntena hɔ a wobɛdi wo nya amankɔfoɔ bebrebrɛboɔ ɛntumi nyɛ adwuma yie ɛna sugar na wodi no ɛyɛ sɛ brɛboɔ no breaking it down na tumi regulate the amount a ɛkɔ wo mogyam ɛnam sɛ brɛboɔ no bɛyɛ sluggish as a result of these toxins ɛkɔ nipadua mu na ɛntumi regulate sugar level no ti no ama excess amount of sugar ɛkɔ mogyam ɛno ne diabetes bebrebe a ate sɛ no wonim sɛ America for Pennsylvania ɔma yɛ research bi abɛto dwa mmiɛhu sɛ about 67% of all diabetic patients ɛwɔ sluggish liver kyerɛ sɛ ɛfa wɔn a wɔnya asikyire yadeɛ no a ɛmu wɔ ha mu kyekyɛmu 67 ɛna wɔn brɛbo a ɛntumi nyɛ adwuma yɛ nti ɛna ɛma wɔn nyɛ asikyire yadeɛ ɛno nti yɛsi bra faith homeopathic clinic na bɛhyɛ afidie mu yɛ scanne wo 36 nerve endings no na yɛ detoxify wo nipadua no ɛfi ahodoɔ a wadi asikyire ne tɛkyɛmase nneɛma a wadi a ɛda sɛ nipadua no mu a ɛntumi pie no yɛtwe ne nyinaa afiri mu ama wo nipadua no tumi ayɛ korɔgyen attain that state na ɛfɛ no alkaline state no what you say sɛ toxins no agye nipadua no fa ɛma nipadua no bɛyɛ yɛfrɛ no sɛ acidic na acids no baabi acid wɔ biara no bacteria germs any infections ɛtumi kɔ so wɔ hɔ paa ti fa number no bra faith homeopathic clinic na ɛbɛhyɛ afidie mu yɛn detoxify our system no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipadua no bɛtumi agyina so pampee na wapɔmuden ɛnkɔtɔ ba ha ɛfiri sɛ nneɛma a ɛkɔ so ɛde yareɛ ba no ano ɔde paa ɛno nti sɛ wotie na sɛ wɔn sɛ sugar level no ɛkɔ so a de baako bɛ mu ohun nipa wakasa Johnson ɛfa Johnson bi kɔgu abɔnten baabi anwea bi so ne twa ho 10 minutes bra ɔba na ntate agu so di a
no say sugar level na ekɔ so na say one kasa say that count don so hwɛ wo de bi count ka chama so enya ohwe ahane mema count don so hwɛ say asikyire ba mu a obehu say frem say asikyire na wo say sugar level no ekɔ so say don so bia taste to say enchene eno ti hyɛ saa deɛ we so pa the phone numbers no 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and now see a Tigo line 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Kumasi wa hine makokobi 18 wa enkra Santa Maria o back for Widia, your Landry Managers Road, or Poly Junction. Takrade, your Anaji Police Station, Chehonoma. Bogo so for in Amomra Old Asada. Boga Bons and Chihonoma. Arabia Cambia. Fabri, Kankani, a Siche, Diana, ye Bossono. A Dini Pena, a Kunipa, Benobina, 12 years. No sugar. So, Fabra Fate will be partner to me. Emo. Buffet to me party clinic ya bobo diabetes so actually near the clinical presentation kitu ebi e ka ho amawo hu enioma ba ko mienu a e dan e de kire say sugar e kwosoro ye obi bi to say blood vision wani so e obi si ba sa asebo abesi wani so sugar no e didi umoja mu a etimi de sa ade ne ba e friday bi polyphagia no ye wom say e wo say udidi na onya hoden e de ye daily activities but excess hunger e komo to one e komo de tentem and also ya mani hu say e bon kaye insuo no ye hu say insuo nyina nipa ya say water is life no obi on so otimi num so than normal and also na say e bon kaye say sugar no e ye dey e koso udidi so so te e say e bon kaye say sugar no e koso ade wa kire a unhu ni ye ade ben wa minima mi bi ono obekin kan bible agi so space say bi mo am yesa na enye say animtia ye dey kasa unhu sade ni bi nyina na e say unhu say sugar no e koso baby ba ko a obetimi aba am ya hwe am you fit to me party clinic ya rebe na about so say acute condition chronic condition and now one can say ya we ene kumi maame ene kumi na na ba ene kumi na na ba manti e da be kumi enku Fabra Faith Homeopathic Clinic 2025 and beyond a year nyina no this month you be up no to a free screening air courses baby biara will be atutu anamo bomodi an obese obeba Faith Homeopathic Clinic ya rebia said the edican can adults watch it whether knee pain on kase ya who say infection bebre etimi cause infertility mini aba say infection bia ma menstrual cycle na sesa said this menorrhea sabi obu nsa oti yaw say when your menstrual cramps ni nyina no so Fabra Faith Homeopathic Clinic when you be masa one amopa ya hu ni say nkwamwa no wo form a no so entimi produce mesro Faith Homeopathic Clinic no last stop bomodin netutu anamo na Fabra Faith Homeopathic Clinic yenu amema ye bia pono to mommra me ye free screen ye prostate ye hwe blood ye hwe ni nyina nti ya fe na wo de afide na to a me de ma no besi safa number ni bio emre ni nti bibia kire wa adwena number na beboa 0244 58 38 59 0244 58 39 and I said 0275 96 94 14 Kumasi ya wahene makokobin. That's right. Enti baby bia wo bia no na ye ka kire no yare bia se ya modin a enkire se yensa ade bia e ha wo bia de Fabra Faith Homeopathy said ye tie bia ye betu ase enuro nkito a esa yare akese bra efa bi beto ketremase ne hu se de esitie watie ya afiwe to na mo ne bra na yentu yare ase enfamo yada mo ase yenso yada se ya mami prophetess Elizabeth Faith oni ni ku papa Faith omkoye 21 days by the jana so say kokokokoko we doctors for na said o madodo osrade no a utimi se niam nyina rekodo kama e wo ho abusuafo ye be yasem ya awerhu na danfo ye oni ne ba ye yesemi ko obi ne manka bi de na chese ene na enye ono so wo bi kapa na yese ye maye bayi so akwanya abrante ete say mamba che blay unim no for how long nim na che nkwala bi na teammate ada no bobo no obi onu bobo pa busuan nim ne dache enti say no e de na asi said ya asemu bayi oye menyanko na ase ni health issue no enko yie man no nti always be me visiting ofie but enyoma nko yie odajale why jade omo ni mami afi bi de dada nti ni mami ni jade na oda
ana onye scan to aduane ni nti mane metena ye Ibrahim Mahama be dia esra wo wade hye bi aba yesra wo ada Ghana fo am hwe mo ntaage ne mayen ye Ibrahim Mahama de enwuma a wo ye bi ani no wa mo ye be mayen na ya rawo sam o mo fa picture ni to so abije ade na ebo ni chemu no mo fa to so odahe bacho da jale jade dada ne ma mi jade dada to the and to myself ade our bed bi ono nka say no wo ne bed no wo dan min kan say no wo dan but because of so onye aduane ni nti no wakoda jade no ana ode ne dan na ma high oh nti situation ni enye kra ade ni situation ye Ibrahim Mahama yesra wo katachie wadodo abiribie mesra wasem waba Sadiq nie bogoso ni papa to excavators edien yo e de na kotare ban ama na ya ase niam nyina ayam wo operation ayekoye ne papa ne se chinchine twagire ne to fom twenase roba kura be jane na ya guma yasem roba ye de chichiri banku ene wo de ahye ne mfe yesrewo papa be boa ye wate Sadiq to nkra frɛ papa Ibrahim Mahama ene Ghana de hye ne wiase no obi obetumi aboa wo yenim se video we Ibrahim Mahama hu a wo be ba be he wadoye ene wo ma o maka akoso aba kwadwo yesra mo fantage ne maye no meboa na de hye bi na ye ho aka dwa mu bra kasawai na to grawate Sadiq Ghana fo amutie me de ko to bi ogufo mesrɛ mo a ohun mobo wa me na me fi sem papa na kana me ne enya oboboa me na so papa wa yi ne nyama me ma je bia man ka me person kan duru ba bia duru na so mama ha mewu kwa me se kwa me so mo ni da achi mo ni da so me mu me wa che o me mu am person me ma ne epie me sira mo Ghana fo mo mboa ma ma me ntena sa tebia we mu na me me sira mo mboa me wa mo hu mo bo na mo mboa me sira mo do bia betuma bia onhwe akopon fo ne nim tina akopon onhwe so obeboa ni pa onhwe so obeboa na akopon no onhu mo bo no mboa me wa ma tena sa condition mo mfie dum ni sira mo de bia bosumi bia ise me kono mo ayi omo Dr. Ford omo say yi roba we fi me dwonso twa ne mu ayi yawo ye ma me edu ma me no me da ho sa na ye twe ade ne fi mu ye twe ha so de foforo so de ahye me mu sa amfie du ni ye ma me edu pala ko e fa ma me se me no ma nsam mo ayi sa ade me na me yawo mu sa to de bia omo de ade na hye wiempo me na mo asi edi gya na ade hye me ba me mu sa na me bre sa eduane se okwa me ntumi de yawo nti se me je eduane ho na me kokko pe bi kokko tena Mesra mo ntwe woni me hwe na mo Papa Ibrahim Mahama mesra mo kana mo mwa me mesra Papa Ibrahim Mahama mesra mo ye president a o da Papa Ibrahim Mahama Mahama mesra mobo twe woni be hwe me ewura mesra twe woni be hwe me mesra mobo boa me why Ghana fo am che de ntie ni abre Ibrahim Mahama wo ye bebre mankrofo wuti sie so obi yale yes Ibrahim Mahama ama ya kosa na yade wuti so obi yale ebi mu tukura ye bia ye nte omudin omo so tumi boa sa akwa no so akora asem yi mu oya wodi de ne papa ne ye na chidi a obeka se ye jana manewu akola ye so onim bobo sei ti bo ne de ba sa de we mpo de obeda ko bobo ti da be na mo beko bache ye beko ni ya na mo ye de nya lole fe ba Sadiq Madam for you on was in the last morning tin ko se e balance anye ya man dia e ko on po kubuada just 200 cities be na dan account mo ka che me be and I buy an ka yes na ko se na ko na real ko no bubu ikura se na se ke san ko yan ko di su na ko be ko be foni etiefo am hwe mo mo aye kakrai na lo le for de be kokula so aye den me so no ade me be e wo me hu nyina na me de ma ayi o samala ne ayi o gangster Endra mo nim ha na da ma de chi me no madam fu mo da valanda isu na de chi nim ha no me ya na de chi se san kwa eduan di yentumi san ba bi sika no se the last Sole Sadiq Sole why abije mo fa number nso ma ye pa cho obi a peso obo aye ben 0541 126 626 and 0242 056 978 and 0242 955 893 me am number with your phrase 0242 955 893 me am personal line o peso obo akole ya wo de frɛ me na ye nyine nkwaye de be fa so 0242 955 893 me pa cho me frɛ me anacho senka me chia one no be afrɛ o hini ni ai ka me chia no e pa mo chia
why emwa ene ye pe e de aboa kodai na nasem ni mu oya emu oya o na nabrampa emu oya o ha le busia boni de okofiri bi mu a no kwasem ni eti sade ko de twen ye nwie why ewie na ya anya me age se me am ko pe besia de ma afoka odi asan ni say kansidi ye na monsumu yi ye ni abedi wa na efre me no ye kan yo me pa cho mfre ye pese mwa wa wo frɛ no me TV so ye srɛ mo ada wo number 43 chat won me srɛ wo enfrɛ me sika ye pe e di abo akola no de send na fa message ka ho ye bia ne yenka e pa mo chewo srɛ mo a case number 2 Sandra Kusi Anan e no free by Swame Kumasi why a complainant respondent Joseph Ej a cropon is assay a one on so atiatom order in court mame kasegua kasemunum ye mpacho anyi ginem asem da so na odi aba nso agigi ade the pacho oba ye Bible ye Quran e bi focus ya snap bodu ya ne kasa prekonde na ape Bible koyan sole pacho me ko Christ Victory Charismatic Church yo Christ Victory Charismatic yo I don't know what for chef dukunu se be me bi asisi what dey am usuro me pacho page Bible me bodin eye me bodin eye me Sandra Kusiana Mikra Bible Sasema making Trodo Minitro Onyame boa me order madam dia na isi me pacho me ne be me bit 9 awo yiwa ya ware ya ware me ne wo mamu mienu no ena ntokwa ba ye ntem ntokwa ba ye ntem no ka kire me say nka me pacho mo fa number ne to so my madam nyabotre mo fa number ne to so my omo pe mo bo number ne de guso mo pa mo fra abije no na onka di nkure wo so sa wo hwe Sompa TV numbers in the guso no wo hwe TV so ay 0541 126 626 0541 126 626 and 0242 056 978 auntie ana eti o se de be ba cho me ne be ma bit 9 ana me ne wa ewo nkura mienu maya nti me ne wo nkura mienu no no oni adwuma ye ana onya adwuma wa Ghana wota na etu ko obo ase he ya ti etu ko me ne tena nti ntokwa kakra ba ye ntem oye wo ho ade me ba cho wa anya me ho ade because na woni ska nti me bisuafo ka kire ne sen onya abuten onya adwuma na nko aye me ho ade me na onya adwuma ni nyina so na ne neti me ba cho na me ne neti wa bie mu a odi wo mu ma me ba cho na me ne neti papa mo boni mo na me na netena wusia no onya adwuma me sia no onya adwuma na wo ye dan me so me nya adwuma nti me ne netena na sa na mo kwotena sa de etena maame ye tena me busuafo me papa ne me maame omo na ahwe me mai mienu nyina be sisesebli ansa na be ma yiso onya adwuma a wo to aso onya adwuma kola no 2 years ni enhuri nkonya adwuma 2 years ni wusia na fie be we share no 2008 me wie school na Jesus na me sane ne tena ya akopim 13 years ni etena 13 years we wie school ana wusia me ba try wusia no emprantwem we share no emprantwem madam for be na de me ma no sata na wo na wa wie school nya adwuma sata me wie school me nya adwuma me wie school foforo me no no so ye de no so nya adwuma wa wie school wa wie ss no nya adwuma enso wa na no ye mesi na ska enhye da mba ma ne mfa hweme eti na ekodi na chi no wa ha mu na de ade a na de Auntie Sandra mama na ukodi akire sa wonya adwuma akola wo so nya adwuma wa wie school no na ukodi akire se sabe so odi obedi wa na sa de de a mama fa so na kama odonti ama asa madam na ne odi asia for odon so na fa cheche wi mama ba cho se de baby odi madu no wa ware nti no so me pa wa nwale wo so wa ware me aja wa lafia kora se ka bibia akire mo bi onso wie ya unufu atwe tententen wa ko wale fofu enti wo hia no no na mo de mpana
28 yanko na sa besi sesebenti yatena ya no me wo me ba panyin na sika no nti me papa ne mama na ehye me na me nwua ye fre ne me wo Cape Coast ono so hwa akola ni bi mai ti de atoso me enu no me sa anyam ye ti me nyam na na papa ti ase na o kan se we die on hwa akola ni nti no me kwata ma se fie na ma se nso hwa me bi na ma se ne hwa na wo hwa me mama ne ani ense bi na ani enyan pa ko emeni ya o shemeni ya pa bi nko na bi ma on hwa me de yan na do no wo bi what's no wo bi o ye store wo bi o ye store no dai e di asem no no be ma no ko dai no wo nyina ho etu ko fie na e mo yo dai ma mia na me sha akula we yin odin o ska me frɛ me tamfon me frɛ me nyua me frɛ we no mo didwa brɛ me ma me timi didwa ka mu ma e de ba ma mi eso wo mple ma me nwale ne ba nti ya ka ne sen tokwa ne si ye ntama ye ba kumase no be ma ne be chan to tre tokwa si ye asa wo di asem ni tuam ni ka do wo yes na ye ntumi hu asem no mo awale mu ntokwa awade mu no ya ho ade be ba cho wa emplatwe mu nti me na tena ya wo bo asem kakra na asa na oye ma asem nti na asa me mple so se nka obeye ma asem nti be ma no so de ono ne de ne se obeye nti wona meko no ka kire me se ne papa se ye mla na o mo nka asem no na me si yo matina eja me di na chia ne ye bedu kumase edu kumase o sa mama o mo de mania ma ba ha 1 week na minim be ma ne de ono wonim de akọ adadan no tima ne ma nim no wa hu nda mania ma wom na me tama ye be kan asem no me bai kumase me di kan bai na ka ono no so bai sa ono na di kan de mania ma ba before ansa ne ye mienu o de be si ne ma me wo e wo kumase before san ka me ne mienu nyina eba ti ya ba ya ye mpanifo tena sise ya ye kan asem ana maame ne ka se ne ba no e solid na se ai mimi nim so wo tukwan na me so minim so wo je transfer na enyam bai sa tam na de adwuma no ya wo ba to sa tam no ye Ghana water ya fa no ni nyina ni afa no e wo de no ye de wo no ye plumber okay no ye plumber wo no ti ya fa ni wie ne ye bedu kumase na abusuafo nyina atena ase ye tena ase na o ka kire ai me na na ba se ai ya mpase wo tukwan na wo tukwan no nka opesen ka ye betena akakla 3 months time no wa be fire na me na be mo ye inspector wa ko pension na so original ye say there be se wo tukwan kula be ma wo tukwan kula na ona oyele no ma de e wo sam kobom na o se there be okwose ne dan fofo bi nchem kakla ansa because oni ska o de kwan dan ti wo kwose wo nche kakla na ye nyama tutoma maame no wa ba be fire still na busuafo empne no mo aka ya na ye busuafo ma mo 1 year say in case 1 year ne so a na wa ye de wa ba be fire ko ti 1 year ma e do 6 months time be ma ifre me ka kire me say wonye oba obeye ne ho ade ntimi nso me mpe be ma ntimi ma minim say agro no odi o na minim say agro no odi ni anyina e wo sanse ye kropon e no no se wanya oba afoforo wanya oba afoforo e wo obo ase a o wale no eti pe oba bi tina enti mpe me be bi ntina minim say agro no odi na me so wanya oba de a mate enti no was the phone so na me say I didn't know was no say hwe na ni brasam no work on na me say there be me na otena minim the wo sitie enti enya de so be ye de wo be fa mechi na o ti yo enti me to us and madam me was 6 months time no more getting to 1 year na me so no like na me yare ni ma me yare ma na me hu say madam for be ka chem say asemenyam na me say oh me yam dia bebrebe ni nyina mu no wasa anyem de toso me ensa awura wori sa ba me ye ana foforo eni eso no ti anu su kodi bi yeboa madam wono ti ana wo so ti anu su kofi mu obi bi kodi man na ne ede na nyem ne ba mele ho kronkro abebutu so am afoforo menti ase e ye da na wo so kwanyem ye na cheso ono to ono so twa wo meboa na da na so ho me unkasai edu be ma de so ano tententente wo de we ba so me na net no o ma me koye family planning it's family planning na minim say by all means say ne de it's family planning ni mu no ya he ne de me be kitwe ma wonu na eye ne de na apart from kunu obi no ana me ba so na obi ne me ba okowie mmaledi me so why
we di anim me pa cho sister natural spices didi peche ye wa ponche koko jibi dese o de ya bomu e de ye nkwan ya dese we ye 100% natural koko jibi ye papa jema bedun bro nya enu an ye de di no artificial colors ye wadum pampa so pizza 0243535025 off cyst eye duro kona ko jibi enye du ketwa yes kona ko jibi ni nyina be kama kono bibia hye doctor say when your variances kona ko jibi edro ni nie eye midpoint pharmacy for ye na de medma tablet ni suspension malaria dro tu ase maybe e ton edro tu edro me pa cho office pe bia tachi ma mon kwa prefer chemicals oni we yi mo hospital dey anum hye 0596 607858 holy mosquito spray ayen tuntum aduro kone ko tobi ansan wo awura dan nim abo bia kase ni enin mu bia ebe yina pie give us p capsules ko na kokko jibi be ma wa ye mre ko jibi sa wa tie egu anu ebe ma ni nyina firi ho ko give us co capsules ebe tu ko kwase ni nyina give us about Mr. malaria ni join the typhoid fagisi any capsules ni bomu entu namu sa ya de nyina 0543222470 Rubat lubricants inji woye papa kone ko jibi kabia excavator tiko kabia be ma inji na su aye boko na twa kwantenten pa 0592 350 916 me pacho edusan o se madam sie nie ma me edusan ko kwa fifiri kone ko jibi brayo mu hawo ni nyina be firi ho nipadua ni mo ya wo waye mre kone ko jibi wapo no waposo ni nyina be ye firi ho edusan mala heb betu malaria ni nyina had wantement no nipadua no na wo sen no from 0500110115 na wo so piwak 3p garlic mixture kone ko jibi eyetwa ehwe ho epai itini ekoko efie bia mu hia bi me pa chaw moja broso 3p kone ko jibi kone ko jibi bia eto aduro bia benya bi 0248928824 wey oba kromfo bi nso ye pe no Gloria Odro no ye adwuma wo Ejako shipping company London Luton UK Luton we sika 22,000 pounds into picture no abige mo fa to so 22,000 pounds na Gloria Odro we na adwuma rani Janet osei eti wo amahunu London Mountain so wode to bag akese se wode nenam West Point no toto ne ene mpaboa ne ade no mo yenchi no number ne 794 772 2084 794 772 2084 grow fine eye moja duro yene ekoko eye grow fine ayade awie na ahoto wo eye grow fine brayo mu hawo grow fine okete so ntumi na ni nyina eye grow fine onipadua ne ni asai eye grow fine sorry udua so a eye grow fine digital herbal center for the dia ba wo share ka no ba bia nso what to be eye 0244596532 Sarakoba Unisex Fashion bro nye wan ye to ye ntare yeguzu aye se to ye ntare tare bia woni o ma bu be pi obi abenya ne de bibia ye dise ye ho de ebi wodan 0244797215 Leicester Ghana amoase o amoase yen kase pad ye kase yas 24-hour protection kona kwa jibi ye wo edum enkra e ko school munyi bi ma won no fanko 0501390337 Dawood Doctor yi o ya de se ejo so krapa hwan wo me pa cho ya de ayentimi eye jimi kwata adwaman ene krono eno de yensa ya de akapia na do ontiment ni twitwi 0241244012 e chamfo bana o se ya de nyina be dwane o kase mu ko no fa haban to so no hwew o mo be hwe kama eye funwi obemi amena 0244988004 Tabita Clinic ya sabia sonko aba nyina fi ani tirem ya de bia obehwew obeya diet therapy laboratory services ni nyina omdo be fam obehwew aya de ko down 0260196219 me pa cho ye ko race course a eto kase beauty salon oso no maame sabre ye so o ma bi ni salon ni di eto kase beauty salon omoso ehwe ye dedendi awie yi ye do mase da wo mase papa madam biatum
wode bɛrima no aba ha sɛ ɔso wɔ nwale o meanwhile wo so wowiem eti Sandra ɛyɛ dɛn ɛmmerɛ ɔfrɛ wɔ ɔka kyerɛ wo sɛ onye ɔbɛwale no ɛkyɛ na nso hu sɛ wonyam kasɛ mampatwane nti ɛyɛ na ɛyɛ dɛn nti meyɛ na no ɔde ka ma yɛ family planning dada nti meyɛ na madamfo bi ka asɛ menyam nti menkɔhwɛ mene ne nyinaa na ɛkɔɛ ne yɛkɔhwɛ na yɛtwa scan na ɛyɛ nokorɛ na msɛ wei deɛ mente ase o nti mebisa scan sɛ manya sɛn a na ɔsɛ bɛnya 7 months 7 months mpatwan ɛna msɛ ɛna ɔsɛ adɛn na msɛ 7 months deɛ mente ase na ɔsɛ saa ɛne yɛkyɛke hwɛ nti yɛkyɛke ma ne si so na mefrɛ me ma ne papa bɔ na ma ne na ɔsɛ ɛnyɛ ɔno na msɛ ɛnyɛ ɔno na ɔsɛ me ba menya sɛn ti yɛ calculate ma ne si so a na ɔsɛ ɛnyɛ ɔno na msɛ yomate ti atwere no na mete sɛ yɛ so ɔbɛyɛ ayefro na msɛ ɔba bɛyɛ ayefro de ayomate nti mefrɛ no na ɔfa no ɔka kyerɛ me sɛ ane so ɔka kyerɛ me sɛ ɔba bɛyɛ ayefro na msɛ nana nti dadaada na ane metena yɛ na ɔka kyerɛ me sɛ wanya ɔba me so mempɛ bɛma na yɛ sɛ ɔba bɛyɛ ayefro abra na saa time ni na menyim o ma na menyɛ madwen koraa sɛ meba bɛfa bɛma na sɛ mene ne ba bɛtena mpo ti de wayɛ me nie na ɔso de no wayɛ me na mse wonim de ɔde ayɛ me mane di bɔkɔ mane di bɔkɔ obi na bɔ ne ngwaso bu anu mabu ɛno na wɔ so ma ba yɛ ho me ne kwa so anu mane Sandra asɛm yi de no ɔwere m kakra wenu aso ɔno so te fa na nso te fa na wanyɛ lucky be ma kro kodi wem so ɔno so ni mogya ano ne de anu ɔhye yɛnkwai ɛna o se de mama me tin so ɔbɛyɛ ayefro na obi ka kyerɛ me sanka menkɔ hɔ no na menkɔ tiam na mse dɛ nti mekɔ ne maame wɔ kumase mekɔ ne maame wɔ kotes nti mekɔ ne maame wɔ na ne maame ka kyerɛ ne na meme na fofo na ɔmo wɔ ne sɛ na meme nyim nti no ama ne ba na aware na me so meka kyerɛ ne na fofo ne sɛ maame ne boa dabi maame no onim sɛ menyim ne maame na aware no on prince of the ones sɛ yabɛtena yi sese no a me de nyim yɛ no maame ne mpene so dada enti mekɔ krom onom no ana obi a de obehu me bia sɛ maame no sɛ na waka o ɔse na wonyim ti na wa ama ne ba na aware na mse maame no no wɔboa because me na me free oboa sɛ kura ba en menya sen a maame na ama ne ba na aware maame no na aware no wɔmpre so dada enti ɔmosofo enso frɛ me ka kyerɛ me sɛ aware we de wonkɔgya bɛɛ ma ne kwan ɛma ne nware no because bɛɛ ma ne wɔ ba a ɔne ne tie ɔne na wo ɛna maame no nso ayɛ de akɔpa ɔbaa ma ne ba ne sɛ ne ba ne nware no ne ba na maame na anya ade sɛ ade nti na wɔsɛ na de ɔbaa no wɔwale maame ne kɔpɛm ano sɛ maame no ne ba ne kɔware no ɛnam maame no so nti na ne ba ne ware girl no ade nti ma sɛ maame no bɛrima ne de girl ne bɛkyerɛ ne maame no ɛma ne maame no hu sɛ ɔbaa we na wɔwale ne ba no ɛgya mimi patro de mimi nim no woyɛ okay Sandra nyɛma nyina de dem cause wasɛm a wo kana sɛ yɛhunu akyerɛ hunu ani bi asɛm bi sɛ nwonwan sɛ pɛdeɛ na asi Sandra patro ma me ba panyin no ɔmo ma akwan na mekɔfa amaade mekɔfa amaade na bɛrima ne mpɛ so sɛ mekɔ akɔfa woyɛ de adwuma me patro na me wɔ magazine yɛ adwuma yɛ de adwuma me hwɛ store wone obi na ɛyɛ adwuma na wokɔfa na ba na ha ne boa sakra na ɔne papa wa wontimi hwɛ ne ma man patro nyɛ bɛrima ne hwɛ no maame ne hwɛ akora na ayɛ de akora na ɔmfie sɛn patro 12 ɔbaa ɔne nana wona yɛ ne papa hwɛ na wompɛ ma ɔmo ɔse ɔmo ma kwan a sɛ mo plan no ɔkɔfa ne na betwa bɛrima na bɛ ɔmo ɔse ɔmo ma kwan a na me ma bɛfa no ɔmo bie so am tuma saa ne yɛ kama nti ɔmo ma kwan na me kɔfa amaade nti ɔmo bie school na me de ne brɛ na ɔso wɔngye no ɔngye ne biem nti me amehwɛ ma de na bisa saa de ntia ɔse akora ne mu ade nti me ba sɛ me bɛfa no ɛwɔ sɛ nka akora ne tie na asɛm sɛ nka wonni me side kɔ sɛ nka ɔba ne papa wɔ no ɛwɛdeɛ fa ne bisi ɛno nti yes na sɛ wopɛ nyɛ fai sɛ wo so kɔfa no ba ɛnti afɛdeɛ sɛ hwɛ na woa ne sɛ maame nti ɛsɛ deɛ na asi nti ma mepatwɔ mekɔɔ sɛ mede akora no kɔma no ɔso wɔngye no na akora no nso dii m'akyi sɛ ɔba nti ɔka kyerɛ m sɛ baabi a mpɛ biara memfa no nkɔ ɔyɛfrɛ na ɔbɛba na ne abigye sɛ ne yɛsɛ nka mofrɛ no ma ne ba mepatwɔ obi ɔsɛ yɛfrɛ no Agnes wɔben 50 cedi na wasɛnde
ɛna Prince Usu Ansa ɔno nso asɛnde 50 cedis ti 100 cedis no ebi a wanya bi ahe ne mo ntwerɔtwerɔ yɛnkeka mo no yɛnkɔyi no adeɛ mfama no yɛnsrɛ wiase no ɔmo mɛboa yɛ bɛyi na n'asɛm no deɛ awerɛ ho madam yɛtie wo sɛ ba wo ba no yɛdeɛ na asi ebatwa ba me ba ne sɛ me ba no ma bi school nti me pɛ okɔ school ne papa nso sɛ me mfa we no no so mfa ketewa no me so nka me mpa ne sa nti me pa ma chowa mo musa nkora ne ma me sɛ ana sɛ papa side no mbɛkɔ ana so ma me side no mbɛkɔ sister sɛ wo wadwuma yɛ nye ada na wonya akora no ngo ne papa no wɔnhwɛ no na nka ɔma kwan no akɔfa na abasɛ deɛ mu yɛ ne yɛ mma patro sa na me ne be ma ne kan yo na me den entu na me bi school me den kɔ yɛ no no so wɔnje wɔ mo tie sɛ akora ne wɔ me wa tro tie no mo na ne na ɔgya mo hɛ ɔgya wɔ bɛ ɔmo dɛ ma me boy na ka kyɛ no ma me sɛ ma ne ma me nso akora ni mu etie sɛ yɛ nyɛ dɛ me patro nka mo nka nso nko wɔnje nkora no no de ɔnhwɛ nkora no na de ɔmo wɔ hɔ a ɔnhwɛ wo dabi ɔno wɔnya na ɔno wɔyɛ na adwen sɛ nkora no wɔ mo wa na sɛ kitwa na wokɔ wia mu so saa akora no yɛ ndɛ me patro ne papa hɛ no me patro bɛɛma no ɛndeɛ wanya bɛɛma no asom patro hey Sandra nwa abi je mu frɛ ne so ɔso yɛ frɛ no ɔbɛba yo mi sɛ champion yɛ ma bere o samros mine pacho Dawood Dr. Timasi why na ma sɛ champion de tontin wi ana doctor yo matimi dance so of mami ene se ne wiase no esi kro no oni tua pa se ejani osimdumisa ekwako akoda ya wa ko school ya wa wie school JHS a chese unu ba bia esenka school ehia wo no wo ya kwa akotwe mpra akotwe nso a be ma ne ni bi enso still sabi kakra wo de be fa wa ha mu nti na wo di nachi akopem samre we say 13 years esenfa so bia ama so was set a trap ena wo de ama wo David ebia ebeye yen ebi de ye so nyine panya de na eye enti na sese ma ya ba no yenhwe ne me bi enso wokọ asetre bi mu na hu Ghana flag e show sign say asetre enkoye so tutu so entem entrance because one na wo mienu wanya ne ho ade akofo oba foforo wo hia ya wudie ni nyina no sese wo de hye ne maame de bone be na waye be me na kofa wo okase wo pe wa maame oni sese wonya mo bia emfiri ho no munti no sese wo fe sese sa na ye wo se bu kwase wo se settle trap na so otomu na sese bibia sili obu kwase tini ya kan se ma ansa na obegya wo nwoma be ma no be wo ba ko mienu miensa no eso hu yi ba bia ya relationship ne be ko amwa wo ese otwa so amanye ne ba se no no ya wa hwe ya hypertension wa hwe ya wo bi ya de bi bebo sese wasisi wa enti no ka kra era ho wonyi no ba bia so no adwendwen ama sebe wo ya bo ablewa by force eno nti ya me ya dwuma hia ya ya kwa ware ya pe dwuma nyansa ne ya ware emema no wo nyamane o yan ka se be man kwa na efese wo mo hwe ni o eso so pe dwuma na so ye enne mema na ni ate wo ba wo nya dwuma mo ye mpa wo ase ho no opedi obenya bi adi eno nti nya wo de na wo de ma no nti so hwe wo ware wo o mo hwe ni ma bebre mo mie moni na ma moni na wo se ya bre asem kro no ade bia ye ka eno aso na mo de eba nti awura wo kro de ye be frɛ no ne mo se ye ko kan che ni se ni de asebi oba bi wonya nyi ntuma ye de na nkola mienu wono wo na afa de wonya mfie du miensa wo se wo hwe wo mo so mami wada ro ma se de bi ayi no wo ye ne sa na ebi wo se ye mfrɛ no ti ye be frɛ na amana ba ne nkola ne de aye ho hyehyɛ e de amano ne de asomdwa aba mpacho darling we've Ghana limited for ne de darling obasima e de abadwama so e de adi dwuma asa obebo uti de e obasima ye nwi doso ye o kinky passion ene de keka ka wunyina 100% calcium fiber enu to the boat trainer tron entusi bomoden ansa wonso de darling be ye adwuma na we ye Logistical company limited for our Sahara mixture any G capsules na ba wasi ensuo gu ana oba ne mantwe ye ya na wo ba no ensansan tie gu ho prekesen me pa chaw wo braye mu hawo e de wo hawo pa ne de abegya wo so ayem kro
ana emmo adwuma ma wote say immune booster pacho libido atiko da wo sentable ni nyina bedu kagina mu Zahara G no so ode wo say capsules no Zahara G no de ebeno mesha no na tumi aboa wo anopa ne anwumire wadidi awie na emmo adwuma gidigidi ma wo baabi a ye ton aduro bia wo benya bi hindi eba mesha ne so eno so boa etu malaria ene ni nuanu meka ho nyina da 0246348334 na koje wode ye educhum wa ye maami yanom na duro firi nkoda brem sa ye mutimpa sisi yade ebra ye mu hawo epacho obeboa wo papa educhum wa malamix su malaria se mabra wa ye hojo no wo so original kinkrin mepacho sada ena mankapo no so ma megina brane 0599415991 Oboyeba and Medical Research Center wakoma bo kinkinu adwuma kakra bia no abre wabeti ahwan moja broso stroke ni nuanom fabrika prekese powder obapemfo tumoja we ase ema wo ho to pa 0249761508 AB Bless Ventures was your sales executive bosom yebema 1000 cedis dairy bonuses can we dine free obema transportation free 0540462933 Sesame herbal mixture woko kateso awona diabetes cholesterol ji oni petua no aboso ipacho sciatica so nantu for freshman enom na be manyina ye fresh lady or say rashes around vaginal orifice ning nebetu no fresh cold capsules cocoa puma woto e dia mtima bedua wo so kana eba mixture to malaria sideku 0243559319 midima fo se wani ama wa ne bedi ama wo twata mato yade no so ye opokua se mayra enkran kuma se ebu akwa gogo Fred Doctor 0244774282 Gentleman Dental Clinic oye replacement or yes scaling or polishing obetu sin obesi usin or halitosis ni no be ya ma kumasa report junction total filling station chi 0559139582 Joycam Roofing Company Limited IBR, Self-Lock, MSL, Standard Sheet, Eurotiles, Accessories in Alozank, Shannon Son, Sepre, Color-Coated AS150, Self-Cleansing Properties, also no leakages, no rusting, me purchase Supreme Concrete Product, Alozan, Trusses, a boy Juma Pa, Bema free estimate, I be see dinosaur man, hence brigade, Techimai, Sokoba and Papa, me any police station, no, any D, any mushe, 0540125816 na enyeme nyina nko yema me pacho Sandra na sikadie se wo hwewom mam pacho o musika hwem no me aso na me boa bi metoto o school bags o school mpabo wa de o hia wo se ma me ye bia ne yema support ye bi mom na me de ko ehonom de akoma mo se be ye nkwa na ni be de bechi be nkwa na nkasa no ma me ko honom no omo we ne ma kwan na panyin ma kwan na wasa me de ne ko no efiti man de na me fe ne papa sa me de ne ba akra na susan se won ko ne papa wono adan ko oyo mo aha so ko mo bono na mo titi na mo yinse na me su da bi nti me so ma wo fo ka chem se me mfa ne nye den ko na me bo am ho fe ne papa ne de ne ko e me ko dru ye ne still na akra na su se on ko ne papa wono me mpe school ha no na nka me nhye no bi wo hasin na papa ne so ono de akwa ne de won hwe ne bi wo mu ade na me so wo mu ade so ebi so wo mu ade ampa o ya ba yo ebi bisa omie no ya ma ebi bisa ne se de na wa ya wo mu ade o ka kire me se ada na me be fine na akwa ne ntie na asem oh eja Joseph we de wada woro ma wo wai tie ye na wa wo ma wo ma yo wai na yese wo mo be ba wo ho se wo ba Yesu nso be gino ne ya pe school mu kwan ama wo mo a emwaye Anthony Mensa any Isaac Eduhene omo manso amamfi omo send 1000 cedis say emfama ye Basadik Adams and Anthony Mensa any Isaac Eduhene manso amamfi na wono 1000 Eradi Shamo Daud pacho yanko so mama yehu wache nyasam ko official paso o wa o ma nkranso ma ni na beba na ya bono boa no kwasem mi ame hwa yanko ye papa official paso panko metri official sabre na nkwa yo ni aye ni aye komi ya icho se afibia ya ka komi ya icho
So my me that's it. Me minchi ahwefo ne atiefo ni. Yo. Dawood Eba Hospital is here. The nyame anim no kre ni. Me trans see na mani agye. Na ebro adwen ne ntiase so. O ka say me mai nyina no. Na dom. Ba on say yare nso ya. Eto da bi na say bi a wo sore aba radio so say na ye de yare fo bi aba na say de condition na say tibia owo mu no. Wo hwa na sese anodin na wo say wo ja bibia na wo de wo hwe no. Eno nti na eduru ba bi a PRO he de bi say otimi ye aduma ne nyina. No kwasem. Yes. Ti ma me fa sa kwanya su kra na me bona ba so shebra. O ye aduma ne say de me pe no pepepe. So mama say Dawood Eba Hospital come here say adanse enko na eba. On say wo ye aduma on fa botre ye aduma. Say wonim a wonim enya ahopre. Ye ba ye afi ene kakra ni. But one number bia de bia can say Dawood Eba Hospital. Na the fe pa ne say o ye aduma. Doctor me pa chew obi so asende 100 cedis na say the pressure na wo de egu ne so no. Kan em say emwa. Idin ye won na yi ni so ne ye Debbie. Debbie I pa chew asende 100 cedis. Debbie yensa kan sika na da sipi. So my own say ayaresa na ye no. Say the fe pa ne say obi beba waso ye no say obi na kire me ha. Ana say obi be frɛ phone so. Yes, obi be frɛ phone so no ka say obi na ka kire me say me ya de na me de akina no wo ho de me ba me nya ayaresa. Eno kire say ampa wadi nkunim. Ye ba ye no be bosum mienu miensa no e na omo de abrante bi free efija ase e ba ye. Abrante no ba ye no. O de hwe video na da screen so no. Na tibia na owo mu ni. Na SDA asori a omo as efija ase Newtown. Na abrante nso ya asori ba. Nti omo hwe na tibia na omo de chini a omo say yare ne kan since 2020. Nti omo de na chini a ne honto no a na wa paralyze nti obetimi anante age se owia form say ya na oye pia bonten. Ya semo. Yes, nti wo hwe na omo stress say edom omo komwa e de ama no. Na no na omo mu ba akoka say omo mfa ne mra Dawood ho na mo hwe de nyame beye. Na asori ne nyina so okay na ye de ne beko. Na me ncha de omo de no ba Dawood Eba Hospital. Na me hwe no bibi kam akoma say abrante o ma me nginiska. Nso me hwe ne free. Nti ebra ye ma na duro no nkoso no mu no ohun say o start say o nante. Nti o nante ya dru baby afi obeja apoma no so ato ho. Na no ho aye den ama ne ahoto aba. 21st December na SDA asori a omo efijas Newtown eto omo nsafre say omo kon na ase asori. Nti ebese afata say nti asori dem ho ni. Ya asori dem abrante no na she white black no edi dem no. On say ene de nyame aye. Yes, anka abrante ente say wakadem. Ka wakadem mu. So nti we say ye hwe free. Nti SDA asori no my citation. Na omo san share me smoke. Citation in here. Okay. Yes. Nti de nyame na me so no. Wo he atade omo hu say matade ameta she pa e de bi aka. Ya wo de bi aka ho de awame. Oh, nyame nhira wo. So mama o ye adwuma na say bi ne ye hwehwe. Imagine say bema and bema ye adwuma for 21 years ni. Na oba Dawood Eba Hospital. Me ka kire ne say be page house doctor obo. Am say be page. Okofie o start e dro no anwumre. Adechi ya ono bi anopa awia anwumre no a o san akoda me wo na do na call basa me pick ya no say doctor why ade o na me so pani ada say o kan say be page. O so da ho na do na no see na say apage agina so. Yeah you. You say on nam kroma de obi aka say apage o. E de na be ma be ma ne be ma ti atofo ma ne wo say yemu. Na answer na na tie for me numbers no. 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and our Vodafone is 0201 681 717. Mama was a bear maybe or when you had diabetes. You see, not to a draw so name Quandana. Once a diabetes, one of the complications, no, any say in the bear my bedu. Maybe a statia, bear man or a bra or con who can you. It's me and say a yamshare, Yamshin and bear manajo. And the be also on it or bar no kusu a dinkita hono, and the hoon sanano, and the bear manajo, and no. And the obi honswa, a bedru baby, no for one say or try say be pija in pijacra. Say a bassa diabetes, a bit my answer. And obedience so a hypertension, a mojamro so.
se o treat na wan hwe yi a eno so ne complication e betimi aba ne se ne be ma no betofo but memma pi no ade e ha o mo kese pa ma mo be ma dojo e yare afa ne koko yes o hwe mechanism e ma ye be ma timi peja koko se e ba e betimi ama sa mechanism no aye weak and say on say ya tutokro na ye friend rectum no be ma bi a hye no so a e bra be ma na peja gina so no se o ka otono djuma bon say yes o ka otono djuma bon say be ma na bonity ko tumi bi edia no se be ma na ko na nkasa no kra no e start free ye to no side o eno nti na be ma bi a se o pe me meduro ye adwuma yie pa na ye de aduro tua na sa hiti ye ntini no na fe etimi agina so yie nti se ko ba se koko fifiri o be ma na tutokro no mu a etu bia ya na mframa fa ho because be ma se o be ma peja kra na o ta yi mframa ejo nti se mframa ta fa ho sa bo se o be ma no e se peja na ka ana se be ye kadwa e na be ma bi nso ho a ne be ma ono de agina so ba ne kokobo epie se be okọ agyanan so abo se ne to no na awraba ye grade 1 grade 2 grade 3 prolapse e ba ne sa na se be ma na nhwe be duru be bo se ne be ma no enye adwuma kra bi o e na be ma okọ agyanan so a moja ewo mu eno so timi ye ne sa nti so ma me se obi e hwe yen e wo Sompa TV ana se Sompa FM baby a ye wo e ye edweso krapa so wo sa TV enu mu a ono de omra nyankopon nam ye so ene de wo bisa abonten ene unama apegya wo ene wode yade a edi nkrofo nya na etete nkrofo ene yare ben yare a ye friend no syphilis na syphilis no enemu yare ni bi no eba primary stage secondary stage latent and tertiary stage no bi wa be mane oba di nhyiamu no nsa bi a free adekye na ase ne nansa akono ohun nsawansawa bi wo ne be ma no ho a wo so hwe ni yie because infection no na start eba ebeduru be bi no oba obehun se na namu aye nsansa utitia na aye kuro but the kuro no entanye ya obi we beduru be bi no na ehene be ma no wo ho abon se ne be ma na ate ne ho nyina be ye kuro ewuma na no ankasa ko ewuma na aba ebetimi de nsansa bi abegu nipa no ne nsa achi sei ebi wo ho nso a enye ne nsa achi ne mum na wa mu ho no obon nsansa bi aba ho utitia na ekọ ewuma na asan aba ena obi wo nso ansan ne bi betimi abesi ne techrema so anase ne se achi nwoma no owa bon se no ankasa ayere afiri ho syphilis no yesa na we no se opa hu aduru ana wa ampa hu aduru na wa treat ni yi a afi ba be call latent and tertiary stage sa time no e cause complications insuranso bon be start say den eba na answer na insuranso bon ne beba no numbers here 0244 88 64 37 0244 88 64 37 so ma me unsa syphilis no do latent and tertiary stage afi de ba be ni so oye be ma bo unsa ne be ma no start say atwikom nti e be fon aye kete ena nanom tu din say baba so candle edu ba bia nipa ne te ho a no otin kasa ase ya yammaku e de asra ne nipadua no nti ne nipadua no dwa no obi te ho abo unsa ne nan ase ne yi eja ena ne nan no esisi gyanim nti bo unsa ne nan ase hye no saa se wo saa te bia no mu a syphilis no na eye saa na duru ba bi na se wan hwe yi a afi be ma no bedukra oba ye free be lack of orgasm watinka ebeti akọ one be ma betime di nhyiamu na mum unya atinka bia oba wo saa te bia no ma infection no betime ayo saa na be ma ono so ebeduru ba bi no obo se ne sisi otinka saa se de yatua ne maku mi wan so no ontua maku bia ehye no ne sisi mu hye ne saa de saa bo se ne nante no no start say otoguso na ne sisi ne jonku ho no na oti yaw pa ho nti de sabon se ne nan no eye titriti sa fa wo se wa be paralyze if we be happy prayer abon se free ne sisi e ko ne nan ase no enye adwuma nti wo ko na se nipa na te hu iche mu a opegya ne nsa na no dendenden but wo ka che nse on sorry nante a ontimi nante ne fa no paralyze bebre na ayo madwen say stroke but Dawood Herbal Hospital abribia ye yan hwehwemu ne yesu ade ne nti no ya be hu se syphilis ne place a role no nti se wo saa te bia no a omomfa nipa no emra Dawood Herbal Hospital obi ka se na syphilis ye nemu yare memeti ho bia memfa oba memfa be mada na den na memenya syphilis ya obi bia ewe bia e friend congenital syphilis se congenital yare asan akoda ewa awudie mu obra na maame nwo no ena ye congenital disease nti se syphilis ne ba oba ho na wanhwe yi a ofa yefunu a ode san akoda no wa awudie no mu nti obawo sa akoda no na akoda na nya yare ne dada ebetumi abasa akoda no bedi dem akoda bebre ba with birth deformities akoda no bi wo ho a obenyini na afi ne be makura anya adwuma
awerɛhosɛm no sɛ yɛawo obi ama sɔfo maame wɔanya 30 years ne bɛyɛ ma mpagya ada 30 good years ne bɛyɛ ma mpagya ɔba Dawood ɛba hospital wonim deɛ ɛdeɛ yɛfa sɛ bi aboa abirekyire ne bɛyɛ ma no ne yɛde nnua ahodoɔ aka ho ne yɛde ayɛ aduru ama no ɔda hɔ anadwo ɔbɛte n'ani no na apagya gyina so ne yɛsɛ apagya o 0244 886437 yɛwɔ ɛdwe so krapa bia kane na Metro FM no wɔ no ɛhɔ ne yɛyɛ adwuma from Monday ekosi Saturday free dwada ekosi memenda yɛda ase bebree doctor erade shapole na pacho tonto my lady me da ase DJ pacho wo se maame no papa ne se yɛn frɛ no nti mo frɛ na na se mo yɛ dan na yɛhu de yɛyɛ ho deɛ me kan kakra ne se ukure ni ɛsɛ Sompa Nkomo yɛ dan yɛ tufo nsɛm ni bi ba yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ na yɛde bi nso so ɛyɛ de suadeɛ deɛ me kan ne se sɛ wo yɛ abaaye a na wo si so a fa bɛrima wo yɛ adwuma na dwene wo daakye baabi a ba kɔ wie enkasa me dɔ no ɛne na wo dɔ nim sɛ wo dɔ ne de ɛne ka ba fa de wo yɛ adwuma kɔ sɛ wo amfa bɛrima wo yɛ adwuma daakye wo bɛbu kwase a ɛkwan bi so wuyi mɛrima bɛdu agyina hɔ a gye baako pɛ anaa mmienu ana obɛkae sɛ ebire bi atwa mo no na ɛhyɛ aseɛ onya baabi gyina pɛ obɛbu kwase ano wagya wo eti sɛ wasi so na so wo pɛ wo dɔ adidi a yɛ adwuma wo ba fa wo sa yɛ adwuma na fa bɛrima nso so a wo yɛ adwuma kɔ so bɛrima wasi ne bo so wo pɛ mpanatwe ana wo pa wale de wo no ohu ne wo sɛ wanyini te sɛ wo yɛ de wo yɛ adwuma eti ma yɛn hyɛ saa de no enso na me nua Sandra nso so memra wo so no kurani wankasa asetena na ne bla ne te no wa yɛ dan toto ne ma yie da bia me ka me se ma mo nya adwuma da ni mo nya mmra mo ho nya akɔno na mo ho nya anika na mo bra bɛrima yi wɔtɔ a wo so tɔ nya saa daakye wo bɛyɛ mɔbɔ na wono bɛrima no wanya baabi agina sɛ me fa no na me nya adwuma adɛnti na wo nya adwuma ɛsɛ wo yɛ adwuma na sabe sɛ wo nya adwuma fa ma ɛma bɛrima na wo so mɔbra wo so bɛbɔ bra wo anuanom wo adɔfo wo maame eti yɛ adwuma ɛnkasɛ me hu no na me dɔ no nti na me nya adwuma ɛsɛ wo yɛ adwuma wo kɔ so akɔ wo mienu na wonim wo hawo no amane nyina ɛyɛ nuamu na akɔ wiamu no kɔse bɛrima no wabɔ ne tirimu pɔ sɛ wɔnwale ubiem wɔmpɛw wɔnnɔw ɛna nyame anya wadom ɛna aso ho yɛ wudenti no wo so akɔ wiam kɔfa nyinsa de aba ɛntonton pɛ na asifie akɔ ne mframa abɔ no so ho baabi ɔde wo bɛwie yɛ enti duru mra bi a wankasa suban ne abrabɔ bi nneɛma bi a woyɛ yɛ no agensi wankasa wabrabɔ amoaw enti mesrɛ my lady wada roma ɛnyɛ da yɛ frɛ bɛrima yɛ nya no de mi sɛ yɛ sɔle nkonwa so a yɛ frɛ na yɛ benya no na bɛrima ne nte yase ne ne ntena se ko sɛ sɛ wo ba tan de ɛnyɛ dan yɛ asabio sister wo hwɛ na wɔyɛ brɛfo ɔno so boa de bi kɔ bɛrima no so nya na asɛdeɛ ne mfa asomdwie nya de ɛmra na mmom me nua Sandra de bɛka kyerɛ wo ne sɛ wama ne hunu nti ma wani na hɔ woyɛ brɛfo woyɛ wadwuma yire ho na yɛ wadwuma ɛmɛɛma de ɛnyɛ dan yɛ a wo bɛnya bi na mmom wani na hɔ mɛsrɛ wo mienu ne miɛnsa ɛyɛ ɛdɔɔso wo nsa bɛso so a ma ne nso hɔ a na brɛ na hwɛ nkwala ne nya baabi nyina na nkwala nya baabi gyina wo so bɛnya wasomdwie na de kansa asomdwie aba my lady mede ma no asi yo abusuafo ye nuanom bi a omdi sika ya ba edin na edidi sui de bana na brampa nso atenete ho 24 blessing 200 Frempong 30 Jennifer 50 Deborah Kwache 100 Florence Chan 10 Martha Frempong 30 Zinabu Abubakari 50 Ena Deborah Paka 100 Apeoka 20 Ibrahim Alidu 100 Mebe 100 Sampa Ayasamu 20 Dominic Adolfo Mensa 120 Equia Brefi 50 Dixon Ofori 30 David Amew 10 Ata AJ 50 Faustina Paka 100 Ena Stalin Kwesiebu Garaba Nonso 100 Enti Yadamase Esre Umwa Yenkuye Nana Brampa My lady we chiawa My lady wodo kra ne de ade odo aye ka ho asem se wonya adwuma wudi do mane yeye My lady wudi do mane yeye de asem ba na esen ka aye wodo nko ne de te ho so utimi do obi de asem ba nka ye nka ho asem uzo do obi asem ba ye nka ho asem My lady de emeka nyina kire menua be ma ne se onya isa patapa no onya isa patapa no My lady wan ware obey emfa wo ne adwuma a wonye ne bra wo ne na bra wan wan ne nyina wo de ato baabi
enkura ya bedi ho abusua nyina ahia ya kasa enkura medi akwama ho emeko school o makwa omra no ho ma lady sa afia so na se enkura medi bronya wo no ho no mo a na kaboni be na wo sa asem we eya no ye gina so kasa me hwe we nti usufa we na me mfa we onya santo ato ano so oba ni su ba bi nya kura na ye den a wo ne wa wo nkura eya ye mu nyina ma japade onya san ne ma no na wonya kura no wo hwe ma lady na meka bibia che me nu ma lady meko bi enko ne kwa meko bi enko ne kwa se sika nu a ye mfa ye bag se ye kofu ka akola no ntimi nsoni mu se obehwe na okura ye obey de ma lady enkura be ma hwe o mu se den a wo meba ho tika ha ne sei ya wo mutie ho no ma wo do ani akofra se ho wakɔhwe o medwa kakra da komo no aba akwama odi o mo no ngo mo ho no mo hwe o mo na so eye wadwuma bi fa ba obra men ha ho nkɔgye o mo metran so ente sa obebre magazi adwuma na sei ti se si adwuma be na be ya enkra miensa wo de be hwe o mo se papa de abufo de ba ko be ka ho a ekwan be na fa so abehwe nkra no enti mesrew ma ne ngo papa ne ho ye be frɛ no so se ye mfrɛ no ye be frɛ no na we ni nkɔka no ho akwama no opekra nkɔgye o mo ma o ha no akɔhwe wo mu na wadan wani aba na wanya kwa atima yi wadwuma ma lady ebre ni nti no ye mfansi ase medas Sandra bra na betena se na diagnose am diagnose won me wie me gusu am efekire o pa enti na sese na wo ba pai ya hwe eniema na ekoso no a sese woni be ma ne te e wa chode sister wo me se woni be ma ne te eni tronche me ma ba chode tu ni mpra bene ma me ne te enti woni mpra minim de ati amekasa woni mpra ma ba chode onka no kore me se wo mpra enti no so wanya bi no wo wi mu ma de a eni wo mwa na hwe nkla o se kama ba chode enti they say plan wanya ya from me ba chon awaye oye ndabe oye last year June December no so wanya 1 year enti they say wo no eboa ba chode me so Sandra one of sapen ba chode Sandra ma one of sapen ba chode we sure ba chode emusie nso kra ono na ye bi lam ne bi nye bi am one twe back that be ma because edie ne beba so obi a wafa nkola abremu ni mu be makra wa VSS JHS na one na tena wo mienu na oseme nwale upebi na wakọ wale obawo na usuban no na wonye wo ho mamba cho na me yo me ya me nya ka minti bi ne nti o wa body dua pen me ba cho dey unya bobonua ma boni dua do bi sana o be kan so ya sem na agimi nsem cause me ntiase eti sade ene ebre sei mu oye wo mamba cho ono kra no oyare o wa yare ma me ya na me hye no edi ya de ayi high fever onya high fever nyina itiri nso akobo maka no otwe we ni nti no onya high fever me ya ya no mu yi na dikura watutwi wi ameti fam nyina bla ma me kula no ma me chen no ho sei yokobo di chei nkiya bo ni chen nyina na ne mai na me nya yesu ma nya izo Sandra tena ama me wai adusa kotra na ho na hotem be he wani mu no a enye se obi be talk show tumi ka se me dia konwa we aso na mepe agere akosu adusa boy tebem kron merade mama pia ye na ye die chi wo munyina Abigail oba ne ho ofe na o wadwen pa me so me ho ofe na me wadwen pa oba nyansafo sini da na oba kwase ade ne sei gwiri acho me yi we free presby ne na adra mi wunim se me Pentecost na adra wunim se me Pentecost na wade de me ba me de wo ko makion ene ya matwa di ma de na metako abo so omu bi bia na me no ne kwa asa be na so tawia na wo ko ai na metako pa di odan de me so mo panel me ma me asem Pentecost na afri na aba ne me ma me adam for tete me antipegi na de me ko Church of Pentecost ye ne wo clever you ai me kofia na mani age ye wo so le ya me hu de me nya me Pentecost nya me de obia no kwase bas na de ho ne mewu aso de me so mewu apoto yanko ye na wo so hina se enen so panku biem wo de yanko a kire yen me de ma me adusa enne ya trase be ka apom de ho asem abrebia me ka se ye kwa ye be yade ne ye nenam
so bi nya wane fi yade ama me ne wan se yade akɔne abɛde yɛ di nyina so wapom nya ɔde abɛde wakɔ untumi nkɔ woni sika kora na wapom ɔde ade Awurade ase sense obi nya mpempem ama na buso na so sika no kora wontimi nni bi enti wo krat ya se na ɔde Awurade ase me se da bia me ka se wotamfo kora mo mpa yɛ se yade emubudu hu wɔ wɔbɛyɛ ɔmɔbɔ me dɔfo wo bia ka kyerɛ wo se bia na nya wo a obi aka kyerɛ se sisi yade ha no koko tete no wagye no ba bia enya mesrom ka kyerɛ se won konkɔpɛ adusan he ba mehyɛ na won konkɔpɛ adusan he ba kapsesim na won fa ensuo no enka kapso no na wonnom won fa ne nsuo no enka ne kapso no na wonnom adusan he ba mehyɛ ene adusan he ba kapso se wonnom ne saa wo ye free sisi yade bia ko atwi kɔbrɛma biara ebefiri won ebia na wo de na eye kuro ne wom ebia wo de na ye koko na akwakofa ba enti sa wo hwe maduro ho matwe ho waist pain pause that's a hemorrhoid ni nyina ye koko na wo bia ne sisi ya ne ya che bia bekom anye ekuru ana ye koko na ye ne kwakofa bai ye na yade bia ba ye bodi akona akono na afi ohawa ba sesetika wotu asenti twu na kokom ntretwu wo no madu sam Mr. Nick Afsasa by the grace of God ni nyina be free ho ama ho aton na ni gisema wo ne say dodo anu e ba me no koko aduru a na my lady wo musuro edi enti na wo so ba no san say da mu ni nyina wo se wo gya atena fie na wo di yin nsuru ebe ka no e mafa koko aduru enti na ma adwuma na me makola me ne wo ye adwuma na be ka kye me say wo ko fa koko aduru enti wa ma adwuma ada na ba be ko fie yes enti we unu fa ko adwuma wo e driver ni a wo tena to so cha wo ni problem wo de anom na fa ko koko no egu ani asenketenkete koko na fifiri wo koko no ma woje wana na moja wom koko ni nti wo kwa ominimu saa wo kwa ominimu na wo de pen yi wasum na posa wani koko atete wo mahu de wonye ohomesro edusa heba mesha eni edusa heba kapso ya wo hwei eno a ne ade eba boa wo ubura heba shop license chemicals will be enwa wo de me se me pe edusa heba mesha me pe edusa heba kapso wo benya biato wonum mesha na de capsules ne ka ho a wo wi asam no wo bi die halitosis ni trim enka ankasa enka wo ni trim wakasegu so a wontimi nyina no kra wakasegu so kakra bi abon se enka ayedi echen ano odin sebe ya ma ase be di obi an from na de ha adwen de e wo se ye ka mesrom wa obi aka cho se sebe pampan e wo wutrim anaso wakasa enka kakra wo mu a wo de kopedu sa he ba mesha ene ne capsules ni bi na tonom wo kwa nkran ya okanshi drug lane abuzi seta mankase mokɔ jefo o was abibidu fe ta kwa benya bi mo takrade a mo hweme mokɔ crisis the answer wa anase nimdie wo benya bi atɔ anase ye mensa ebi wo hɔ mo ba kumase ha ya wo ye center ne clinic ye wo swami magazine macro offense road ye wo gold dano emu wo kwa akra ye clinic na ye wo mfidie de ye screen hwe ne pedua no ansa ye de adura kan ye wo lapas wo fi lapas na ko pizza man yo pizza man direction e ho ane wo ubehu ye ho ukosunyo na ye wo sunyo new town ye ni su gold di en hwe by the grace of God enu no wo ba bia heba shop bia gidi so beko sonso BFO NS chemistry baseline pharmacy have mail baby e try dro bia sat pharmacy edi ya o edani o baby e try dro bia wo Ghana wo se me pedu say ba mesha ene de say backups wo be de na dro a onum if you say wo say bibi wo mu a eboa no na me ka ewo TV station so say kan ya ma ya wo no ne say ye twa na sabre no wo wa me be hwe wo a wo ba ya pe na akɔkɔ do so ante me boa ade amo no na mojafi na aka ni nyina so dey do Sunday wo do onum bi na wa yi aba no wa so atwe nsika wa beto wa kokoro do so wonu akokoro do so no ma wa ekum kuro enti wo ba papa bia wo do wukunu no wo ware na wo wi a dadwianan wo se wo ma okuru kwai na wo ba wo tete meko wo kuro awu so onya no kokoro do so no a na wo twemi no komiensa wo se kuro bia wo hu bia na awu enti wo mom ye nuo no wei secret and diamond wo be se do ni kum kuro woni padua ma fa kokoro do so gum nu akokoro do so kekenanom ye de bia gu aduro wem wei wo ye adensin kuro danan ni nyina ewom 20 ni nyina
no makoma ko be 14 ene ye ka mma ya dusa enti ye kasa ho akokoro ye de kasa ye nim de do ntimi ye to bora he ba shop drugstore license chemical shop bibiem na say me pe dusa he ba me sha ne kasa sa ko friend men nim nyina wa abuseta fansuo no ka capsule no honanom ye number the desk ni no wonti bibia say obetimi afre ye na oni ye di nkomo by the grace of God adusa ye wo herbal product mako edu nwotwe 18 well researched, well approved by Food and Drugs Authority. You will know mako do nwotwe. You will do some prostamine, you need to prostate. You will do some man and their man kwa nenom. You will do some typhoid. You will do some malaria. You want ointment. You want to drink. You want to STDs. You do some products and you wa. FDA register ma no wo pay check ko betimi afre no aba wo be sema ma yade we na ha me bra ne rade fire so no fire resa emro product ne nyame adom bebre e wo na we de eye koko ne sisi yade eye honam ya oba bi wo so bu ne nsa emeye wo bu ne nsa ne ye ne ya wo bu ne nsa ne mu e kom etia no a wo de ko pay sa e ba me sha ne ko pay ne capsules no faka ho nanom wonum adremi no nyina bomu a asra me kan se media tro say no kura na make ho wa abeji atumi se no kwasem ebisa no eye adwuma abusua na eye adwuma pa telephone numbers ni 0500 110 115 0500 110 115 and 055 798 24 055 798 24 the chat is 055 798 25 055 798 25 last week in Baha mami bi was for Auntie Barbara menchia woman no o shame yes and o man nua e be ji kokoro no ni ade o de koma no e wo Germany and o so hini ni de metie no hwa no papa ye sister no ye manika o and am say sa na nyame abo no ne hu anika ye fa ne taame awu nka wo ta na wo bewu san say sa na nyame ni pebu wa sa na nyame ano so ma jin krofo ni to nserewa to ye ne de anya sa na o tie nti do na e be do no wara o se nyame nsha no da ta ni se wade se no no ide akono nyame fa ntumi ni echi na won fa ayaresa emre no na wachina no enye adansedie pa ya kan for the sana ma prostate ha bibi ha de bra me ma se wo se mbe ma na to fam kodwo entimi nya adwuma bra na rade mfa so no fa yaresa emro de bia na me ka twato ne se de ode yaresa ba na ye rade wo fa wo gidie ene aduru abanum so na de yaresa ba di ka gidi se du sana ye adwuma ne kotonom wachina wo hia ya na so ka se du sa ba ni yeso ajo se ma dance ni God bless you ya da se papa ye nua ba me ya Sandra betrance na ukun se oni ebe kasa wo back door ti ye hwe na kiss e wi ba no ye wa ade asem kure asem o Sandra trans why say why ukun se ye ne nkasa bie o se ye mfre no ewo akire ho anti ewi aye kofre na yamu de ebe ye why madam me kasa ho ti ye kwa kofre na yamu de ebe ye why na bibia bo adai obi mu bibia ba yo 0554931931 0548931931 na yenko yenim 0554931931 0548931931 ensema ya brusu ye basa de ka adam sasema awere ho aw papa ti you say we you reject to board aso sade a na che say edne papa edne wow papa etimi ye obone sade a na anodne 0554931931 na yenko yenim na entimi emwa papa enso emfama ye maame anti agi wo Amsterdam tetalasta aya na wote na no from Amsterdam ba wote Den Haag fo se de omutie no mo hwe show yi ami hira wo nyina emaye tu na edwuma hello pacho yentie o hello ejam pacho yentie o wa ya je oso apoma radio adome hoye na iwe original Nigeria
Yati na catch you. Hello. Hello. And a wrong line. 0554931931 0548931931 nso obeba so bi na yati wadwenkyere na yakọ yanim bogo sofo amunim afemu yi mo mfrɛ yi. Hello. Hello. Ipacho yentie. Hello. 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 Pacho yentie o. Hello. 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 Afternoon, Pacho Udin. Ebusu idea see. Sompa Nkomo de Ebola. Everything from the trust. Tika no o nerves na wo to ase na fa wo sie mu na fa wo nansia